Wokum apem apem bɛba. Ɛnɛ ɔmo wɔ big game yie paa. Enti yɛbɛdɔ so no so saa game no na yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma bɛsi akɔ. Na ɛno a Glorious Accra of Folk ɛno a ɔmo bɔ game against Dreams FC na akoa bi akɔsɛe bɔɔl bi. Buga mi bakyɛ wo deɛ ama no deɛ. Enti ɛdi mi mepatwɛ yɛn nafa video no to Facebook no so ɛ na Facebook fɔ no hwɛ kyɛ sɛ adeɛ a aberanteɛ fɛ Hussein ɛkɔ yɛn no a wei players wei sɛ wantua ne kaa na watwe n'ano fia sɛ sɛbi apatu pɛ na ɔkasa na an ɛna mebɔ House of Folk yɛntua me ka ɛna yɛntua me ka ɛna seesei koraa no kyɛ sɛ mema school fees mentumi ntua. Adwuma no a woyɛ a wɔsɛ woyɛ ne yɛ mmiɛ tumi twa kama tumi nya so mfasoɔ no wo so wontumi nyɛ. Ɛnyɛ saa koa wei na ha sɛ ne kɔtɔkɔ bɔɔyɛ a ɔkɔ akɔbɔ rafiri wasa brutaa. Ɛno a mese center line onya bɔɔl aka wɔde keeper Hussein na ɛkɔ bia de goal obia de goal sɛ ɔkɔbɔ bɔɔl no sɛ ɔde ne to na ɛkɔbɔ sɛ ɔde ne mfew ne keeper no abɛkye bɔɔl no. Keeper a ɔda goal post ɔnyɛ 17 good years na wei no wei no wei wei baabi a ɔho Ghana de asomdwe wɔ ha o baabi a nka park no so a kò bi de nsa bɛfa fa wɔkyɛ so ebia waso akyi ho saa na sɛ mogya pra mo ba Ghana yɛ nsɔ so ɛno akwadaa no anya adeɛ. Eti on Facebook ɛna da Facebook no soro ɛna da Facebook no so nti kɔ Facebook, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Mepatɛ kɔ Facebook na kɔhwɛ chance a aberanteɛ fɛ Hussein ɛnso sɛ no game ni bɔ na wie House of Folk antumi anhyɛ bi ɛna James FC nso antumi anhyɛ bi na ɛno nkɔhwɛ saves Benjamin Asare, Benjamin Asare ɛno a saves na ɛnyɛ asa ketewa koraa. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ amɔnɔne. Ɛnɛ big game ɛwɔ hɔ ɛbɔ 12:30 a ɛyɛ Manchester United against Manchester City. Ɛnɛ sɛbɛnyɛ bɛkɔ brutaa, ɛnɛ sɛbɛnyɛ ɔbɛkɔ brutaa. Ɛnɛ game bɛtɔ dwa, Chelsea ɛwɔ game nɛ ɛnti yɛbɛgye wo nkɔmmɔ. Ɛnɛ nso third and fourth ɛwɔ Africa Cup of Nation ɛnɛ nso bɛtumi yɛ ato dwa. Nyame yɛ ato wɔkyɛ grand finale wɔkyena ɛyɛ ɔma yɛ fɛ Morocco against ɛyɛ Senegal, ɛne Nigeria ɛne Egypt ɛbɔ third and fourth. Na Nigeria supporters na start ɔmo san so kasa o. Nigeria fo no se ɔmo nte asɛ sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo kɔpaw ɛyɛ Morocco referee kyɛ sɛ Nigeria fo de ebi nim sɛ ɔmo pɛ sɛ ɛne sɛ CAF nso pa referee ɛde firi ɛkyɛ sɛ Nigeria ɔma ɔno ankasa no ɛbɛdi Nigeria fo game deɛ a mentumi nkyerɛ biribiara. Nigeria fo bɛkasa na supporters na start ɔmo kasa, ɔmo nso ɔmo dwe CAF, ɔmo nte aseɛ den nti na ɔmo de ɛyɛ kyɛ sɛ referee ofiri Morocco ɛbɛ officiate ɔmo game ayi Nigeria ɛsɛ ɔmo akasa saa. Nigeria fo akasa saa, ɔmo deɛ saa. La Liga games bɛ to twa ɛnti na nkɔmɔ no tɔ so yie paa. Ɛnɛ ɛnso ɔnsɛ Saturday nti ɛyɛ 8 to 11 a.m. na sɛ yɛtena sɛ dwumadi nso tumi de ba Asante Kotoko against Bibiani Gold Stars. Ɛnkyɛ bɛbɛkɔ ahoma no so na yɛakɔ no twe nkɔmɔ akra from ɛyɛ Bibiani preparation toward this game. Albert Amoa is back to Krobia Asante Kotoko. Ɛno ayɛ deɛ wo nkɔmɔ ɛnɛ yɛbɛtɔ mu so kɔɛ na yɛhwɛ the update from aberanteɛ fɛ Albert Amoa na yɛahwɛ sɛ nneɛma bɛsɛ kɔ. Na ɛnɛ yɛwɔ exclusive interview, ɛnɛ yɛwɔ exclusive interview ɛwɔ dwumadi so. Wei ɛyɛ one on one. Edwuma biara yɛ adwuma nti hwɛ w'adwuma yi. Na wonim sɛ ɛyɛ West North ɛyɛ Masloc boss yɛfrɛ ɛyɛ Mr Isaiah. Wonim sɛ ɔsan so ɛyɛ football CEO, n'ani gye football papapapapapa. Hwɛ. Wokɔ Eduafo a, Eduafaman, Eduafaman FC, wɔn ɛna yɛ CEO. Enti ɛna yɛne bɛdi nkama wɔ dwumadi so. Ɛyɛ one on one. Ɔbɛpɛ mu wɔ studio na yɛbisa no. Ɛnɛ yi dɛn na ɛkɔ preparation, ɔmo target, ɔmo vision, sɛna ɛnɛ Eduafo a Eduafaman FC ɔmo nso ɔmo target ne sɛn. Daakye bi ɔmo nso ɔmo de no kɔdi tɛmini nkɔmɔ yie paa. Alɛn sɛ ɔmo wɔ second division ɛnti yɛbɛdi ho nkɔmɔ na yɛahwɛ sɛ ɛdɔ bɛsɛ kɔ ɛnti ɛnkyɛ ɔpanin nso bɛtumi apue wɔ studio na yɛne ati nkɔmɔ kama. Ɛnɛ deɛ ɛnyɛ politics, ɛnyɛ mma sorɔko nkɔmɔ, ɛyɛ akodeɛ mu nsɛm nkɔmɔ ɛna yɛne ɔpanin Azaya Kwanten wopa West Norfa wɔyɛ Masloc boss ne na bɛgye nkɔmɔ twumɔdeɛ so na yɛahwɛ sɛ na wɔbɛsɛ akɔ. Bugatti ayɛ steady nso ɛyɛ studio B wɔayɛ pɔmpɔntwee ɛnyɛ asɛ ketekora. Facebook ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Mebakyɛw yɛnkɔe na yɛnkɔhwɛ show no na yɛnhyɛ yɛn like fa comment bi a mɛkenkare kamakama neat one paa nso ntɛm a na nneɛma nso atumi akɔ yie. Ghana Premier League ɛne games ɛwɔ hɔ, ɛne games ɛwɔ hɔ, ɛnyɛ nsɛkesɛkɛ. Bugatti. Ɔpɛni. Good morning. Morning, ɔpɛni. Sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Ɔkɛsɛ no adom, ahoɔden wɔ hɔ paa, mesɛ ɔso ho yɛ. Oh, as usual. Dami ase paa. Nyame adom, ahoɔden wɔ hɔ paa. Dami ase, dami ase aba. Ɛnɛ yɛ Memenda. Yes, ɛnɛ yɛ nti berɛ no nso mu wa paa. From 8 to 11. Ɛno nti yaba yi deɛ ne yaba. Ɔn sɛ professor nyɛmɛ no mu kura ni yɛ deɛ kasadwuma yɛ a na yɛsɛ yɛbɛyɛ yɛbɛdidi ho. Ɛno nti yɛto ma yɛn sɛ yɛhaw bi ani hɔ. Yɛbɛyɛ ho adwuma. Yaba yi mu yɛni kan nkyɛ atiefoɔ. Yɛde wɔn nyinaa ase paa sɛ daa ne da wɔn kɔ so wɔn tie yɛn. Na professor, mpanimfoɔ sɛ etuo ne akyigyinafoɔ a na ɛtoɔ. Na kyerɛ sɛ wɔn a wɔboa yɛn adeɛ bi a wɔhyɛ yɛn nkuran no, yɛbɛtena sɛ yi a na kyerɛ sɛ yɛn ani agye. Sɛ prof adwuma a yɛyɛ no, yɛbɛtry ne yɛyɛ ne yɛyɛ ne yie. Kɔn mo gye di sɛ there will be a time. Ebi twa so aba. Biribi ahyɛ ase bi ayɛ den. Bɛn sɛ biribi abɛyɛ yie. Ɛtoro bi ana abɔnbu aba. Ɛtoro bi ana abɔnbu aba. Abrabɔ ne saa teɛ. Ɛtoro bi ana mo gye di sɛ na Nankopɔn bɛboa yɛn. Ɛpusi yɛn paa. Professor, nea edi kan maame fa aseda ma otwe di ampo Nyankopɔn. Wonim asɛm yi ɛwɔ sɛ meka. Prof, wonim sɛ nipa biara sɛ naawɔtwe ne mu no sɛ haw biara nto wo a, yɛ na yɛnhyɛ da nna ase saa o. Mede sɛ mo dede biara mo taa kɔ asɔre bi a week ni afrɛ Nyame, but Christians no sɛ duru sɛ yɛkɔ a yɛtaa yi bi a 10 minutes bi to hɔ sɛ fa bɛdi adanseɛ naawɔtwe no mu nyinaa. Professor, ebi mu nkɔ nti ɛno na sɔfo maame bi wuri a mekɔɛ na ɔsɛ a na mo deɛ sɛ yɛka sɛ modi adanseɛ a mo mma. Na prof, wonim sɛ nipa sɛ nipa da sɛ no bɛkɔ akɔdi adanseɛ no na kyerɛ sɛ one bia na ɔtwe no kakra bi bɔ no ɛna ɛnya ammɔ no. Yes, ɛna ɔnya no ɔnya ntiridi mu. Yes, kadan bi bu agu ne so. Ɛna ɛnyɛ ɛna odwan yɛ ofiri mu aa na ɛdan no bu yɛ. Manya mi tiɛ di mu. Ewurade, saa da no ɔna bɛtweɛ ne din akɔtoɔ first sɛ wɔ adansedie bɛ. Professor, ne mɛ no kwe ni adeɛ kyen hɔ a na wadi afe ɛna fam ɛna fam koraa. Yɛkɔ a yɛba yi obi hyɛ dɛm naka awura hɔ. Nti professor, na nɔpɛ yi deɛ yɛmfa srɛ ma Nyame ɔde ma yɛ wia no afei deɛ aka no deɛ ɛyɛ adwuma no a ɛne ɛba bɛ. Nti prof, ɛba ne aba ma memfa kɔdeɛ so na menkyia agya pɔn wɔ man new site. Anɔpɛ ɔma menya ne nteɛ sɛ nsɛmmra accident ɛɛ moto nyɛ asɛm ketewa, ɛɛ nyɛ easy koraa nti. Wɔde moto kɔhwe o. Yeah, ɔne pragya mi nyɛ asɛm ketewa koraa, ɛnyɛ easy o. Ne easy na meka na de kyɛ mu nsɛm no deɛ ɛhɛn bebrebe na me adom ɔde gu so te ase. Nti agya kakrakra menim sɛ ɔtumi yɛ Nyankopɔn so ɛbɛsa ne adeɛ ama yɛ na wasa nso asɔre agyina bra. Nti ɔpani na ne pɛma menkyia wo, professor. Yɛba ne yɛba. Na sɛ na wobɛ kɔtɔkɔ nwom sɛ na na ɔm sɛ no heart bɛbɔ mu deɛ kɔtɔkɔ so bɛbɔ mu deɛ nɛ menim sɛm sɛ kyena de aka ha obi anka ho asɛm o. Na prof, nyame no mkani ho adeɛ paa wosɛ ne yɛɛ no deɛ sɛ wokɔ na woyɛ interview wei ba a, you have a lot to say because adeɛ pa wosɛ na ayɛ no, professor, menkasa pii kɔbra. Alright, wɔ ɛbuga mi da ase paa, eti yɛn nkɔ ahoma no so yi na yɛn kɔdi nkɔmɔ kakra. Yɛne ɛyɛ Louis Agyeman, wɔn wɔyɛ team no TM ɛde ma ɛyɛ team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛsɛ beebi ne Gold Stars. Yɛn kɔdi nkɔmɔ. Hello, TM. Supporter chairman. Wɔyɛ supporter chairman rather, okay. Supporter chairman to tolo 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 bɔkɔ deɛ. Nyame adum bi abɔkɔ. Yɛde twe dɛ mpɔnyakopɔn ase paa na beebi ne Gold Stars team no ɛna team management, mpanimfoɔ, players, supporters, sɛnɛ sɛ sɛ obi ahosuo teɛ ɛwɔ bi ne ɛnɛ yi. Oh, makyerɛ wo na makyerɛ wɔtiefoɔ nyinaa. Ɛbaa baabi a ne Gold Stars, mekyerɛkyerɛ lɔsofoɔ, libertyfoɔ, mekyerɛkyerɛ obiara. Ɛba biribi ani. Alright. Ɛka ne sɛ sisi ahoboa no egu so sɛnea wɔde ka ebusa no. Yɛaboa yɛn ho a yɛyɛ ready for Kɔtɔkɔ. Sɛ Kɔtɔkɔ mba ha, ɔmo ha yɛ. Nti this time ɛyɛ adwene sɛ ɛkwan biara so no ɛsɛ yɛfrɛ 3 points. Nti ɛho ahoboaboa na egu so a yɛapem so a afiri ɛno abɛsi ɛnɛ anɔpa yi. Nti egu ahoboa so. Kwan biara so 3 points deɛ, ɛbɛka biribi ani. Alright, wɔ maame na waseɛ alan sɛ moanya broni coach a ɔbae wɔtoto nneɛma. So far, sɛ mohwɛ ne performance compared to ɛyɛ earlier on a, Bibiani Gold Stars supporters, sɛna mo seen the coach ne performance for now? Oh, mɛda wase. Sɛ wohwɛ mu a, broni no sɛ broni yɛ broni. Nso ɔbaa, ɔde nsaa bebree aba Gold Stars. Cause nneɛma bi wɔ hɔ a na yɛ nhunu Gold Stars, but ɔbaeɛ no yɛ start hu. Nti broni deɛ, adwuma no ɔbɛbɔ, ɔbɛbɔ adwuma no paa because performance no ɛnyɛ bad, na ne training session koraa no, nneɛma bebree asesa. Nti ɛhu sɛ nneɛma bɛsesa, nneɛma bɛsesa. Onye team no full season a, o sɛ nneɛma bɛsesa koraa ma Gold Stars bɛyɛ different, bɛkɔ different level koraa. Okay, wɔde wo bɛn team ni paa. Sɛ wohwɛ ɛyɛ coach no ɛne players ɔmo relationship a, sɛ na wohwɛ ɛsɛ teɛ? Oh, superb. Cause coach yɛ coach a ɛm sɛ wafɔm nyinaa sɛ ne mma. Afana sɔ no mu di agorɔ ne neɛ kyɛ sɛ ɔwɔ time ma players no. Cause wogu sɛ players na wahwɛ ne ɔno mpo yɛ na ɔsan gu sɛ players no nso ɔmo hu coach a hɔ abotire te sɛ saa coach yi da a ɔne player biara nso yɛ fine. A ɔbaa nso rotate player bi ɔkɔ na camp koraa ɔnkɔ bi da. But ɔbaa no, ɔyɛ saa nneɛma no nyinaa ma nsia no ɔhu sɛ players nankasa no anya ahyɛ mu coach no mu. Oh, okay. Na in between coach no ɛne coach no hɔ dada no, ɔmo nso ɔmo ntɛmu no, ɔn sɛ nipa no ne ɛyɛ adwuma dada ɛna ɔmo akɔfo nipa foforɔ de n'aba, ɔmo nso ɔmo partnership nsɛn na ɛsɛ teɛ? Oh, ɛbɛka sɛ nipa yɛ nipa deɛ. Baako hwɛ ne coach no si teɛ ne deɛ a, nso ɔbaa no, ɔmo ntɛm no yɛ kama. Because mehu sɛ biribi ani a ɔkɔnsɔto no. Ama sisi ano sɛ nea ɛsɛ nipa yɛ ana ɔno coach no yɛ no, because ebi obi a nipa ɛyɛ deɛ ɛyɛ nipa yi deɛ. Obiara ne n'adwene deɛ. But mehwɛ nea ɛkɔ ne coach no deɛ a, o sɛ ɛno a ne kwan so ana coach no yɛ no. Alright, wɔ mede ase paa na ma yɛnhwɛ game no preparation bɛn na ɛnɛ supporters ɛde ma Gold Stars, mohwɛ no sɛ ɛyɛ team no ɛde ɔmo bɛde approach ɛyɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ ɛnɛ anwummerɛ yi? Oh, mɛda wase. Na yɛ woka no ɛyɛ nokorɛ sɛ na woka no sɛ supporters ayɛ krado, team ayɛ krado na obiara yɛ ready for Kɔtɔkɔ, because Kɔtɔkɔ no mba bi ka kan no mba ɔmo ha yɛ. Nti nso kwan bi ase no, yɛayɛ ahoboa, yɛtwa Kɔtɔkɔ sɛ ɛmmɔ anuonum anuonum nifa no deɛ na Gold Stars afa yɛ 3 points. Nti ɛkwan biara so na yɛbɛfa no sɛ team nso yɛwɔ prepare supporters, yɛn nso aboa yɛn ho ɛtɛ team n'akyi sɛ kwan biara so 3 points no ɛbɛka kuro mu sɛ yɛn di kan kan yɛ no. Okay, alright. The last time a Kɔtɔkɔ baa Bibiani, champions or champion, nneɛma nkɔ yi amfama Gold Stars koraa, ɛma ne trophy so wɔn bɛhyɛ mo ɛma wɔn ɛfa kɔɛ. Eti wei ɛyɛ revenge against Asante Kɔtɔkɔ anaa? Ɛyɛ saa pɛpɛ, ɛyɛ revenge because yɛn ntena hɔ. Ɛyi ewu sɛ mpanyinfoɔ sɛ kwasi ahwɛ ntia so mpere nsa. Nti ntumi nsi sɛ yɛbɛtena hwɛ ha no kyerɛ sɛ bi a yɛtie kurom na de bi abɛbo yɛn na wokɔ baabi ɛnsi. Nti nneɛma gu akwan mu sɛ ndi kan kan no. A yɛngya yɛn ho saa 3 points no kwan biara so no, ɛnɛ mu no onum nifa no 3 points bɛka kuro yi mu a Gold Stars yɛbɛte asɛm dɛ ɛne agye 3 points. Nti aso wohwɛ position ɛda no a, yɛnya saa points no a, bɛsan abɛtɛ position no kama. Because race no fɛ yɛka race no ho na amanfoɔ bi ɛna nso bɛsɛ ano hwɛ race no a, ɛyɛ race a yɛdi mu akotene paa. Nti yɛni abere wɔ saa kwan sɛ kwan biara so no yɛ maintain position a yɛda no na yɛma Kɔtɔkɔ bɛfa no simple sɛdeɛ ɔbɛfa no ɛɛ Champion of Champions no kɔɛ no. Nti nneɛma gu akwan mu a, ɛkwan biara so no yɛbɛgye 3 points. But as para maame mi sell this question because ɔhwɛ a, this season mo home matches no ɛnyɛ bad, but mo kɔ we are still na nfa nanu Bechem United mo kɔ yɛ nneɛma nkɔ yie ma mo kɔ lusu ɛka baako. Eti den na mo de players ne mpanyinfoɔ ne kasa about mo away games no? Game bi wɔ kɔ mo betumi ama agya bɔ draw, but na mo akɔ lusu. Eti mo ne mpanyinfoɔ no di nkɔmɔ ɔno ɔmo away games no? Sɛ na ɔka yɛn ɛdi kan ne even ɛne coach na ɔhɔ dada ne mpo ɛdi kan di nkɔmɔ ansa broni yi ba yi. Broni ba yi nso no, yɛn na pɛ sɛ di nkɔmɔ nso ɔkyerɛ the reason why sisi a na hope sɛ ɔmo hwɛ sɛ saa ne ma no ɛnsi, because hwɛ mu a, na yɛ san consider early goal. Kɔsɛ kɔ Samartex bɛɛ first 12 nso ma hyɛ two goals. Nti sɛ hwɛ saa deɛ no ɛdi anya yɛyɛ ama baabi no, afei deɛ yɛtumi kɔntie continue to that first 20 minutes deɛ a na ɛsɛ ɔntumi nhyɛ. Nti yɛdi saa nkɔmmɔ no a, fi sɛ ɛfiri ayi kɔn deɛ, away no nso bɛyɛ better, kɔsɛ ɛnya away better na yɛ home no ɛboa yɛ deɛ na sɛ keka to ultimate no ano no. Na ɔhwɛ a, dɛn na ɛma mo away games no mo kɔ a esim na sɛ ɛyɛ panic suro bi ɛna na ɛwɔ players no mu? Because sɛ mo bɔ home a, nneɛma kɔ yie, ba mo kɔ awia mo kɔ yaa yɛ starting game na na kyɛ sɛ mo concede. Ɔhwɛ a, yɛ suro na na ɛwɔ players no mu ana? Ɛyɛ ɛm sɛ ɛyɛ mɛ maka sɛ ebi baabi a players nso kan, because one players edu baabi a ɛyɛ sɛ etimi ɛyɛ yɛ nneɛma yɛ na sɛ etimi yɛ steady wɔ ɛyɛ first 20 minutes no. Na edu baabi bi asɛ yɛ wura sɛ bi a panicking bi wuhu. Ntama esi a ne coach na kasa du akyire, ɔno nso ɔhwɛ saa adeɛ no sɛ yɛn consider sɛ early goals no, cause consider early goals na ɛno ha yɛ ɛna ma yɛtumi de lusu. Ti saa consider yɛn pɛ sɛ bɛ consider early goals nsɛn ne adeɛ sɛ ɛne coach sɛ di nkɔmɔ, ɔmo nso ɛyɛ ho adwuma. Okay, wɔ mede ase paa na yɛnhwɛ Nyame yɛ adom a, ɛnɛ as a supporter chairman, supporters ɛwɔ this game, sɛdeɛ mo nhyehyɛ se teɛ? Oh, sɛnea woka nom sɛ nneɛma gu akwan mu a, yɛbɛkɔmete yɛn ho na yɛ support sɛneɛ beebi a yɛyɛ no, kɔsɛ ha deɛ kɔmisa deɛ yɛyɛ nti yɛkɔmete yɛn ho na yɛata yɛ team n'akyi na kwan bi ase na ɛbɛgye yɛ 3 points. Sɛdeɛ mede kan yɛ no, yɛ support yɛ team no na yɛagye yɛ 3 points. Nti yɛaboa yɛn ho, supporters yɛaboa yɛn ho bebree a yɛde ta yɛ team n'akyi na yɛagye yɛ 3 points. Eti supporters, mo expectation results bɛ na mo pɛ against Asante Kɔtɔkɔ ɛnɛ? Nothing than win. Because ɛkwan biara so no, win na ɛsɛ yɛn nsa ka. Nti yɛ expect win na yɛde apolisi yɛn ho yɛ wɔ ɛsoro hɔ. Kosi adi si ano yɛde ɛsɛ yɛ yɛbɔ top four, but ultimately yɛ ready deɛ a, fine, yɛbɛgye. Eti supporters, mo nfa pressure bi anto team sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo team tena na ɔmo defend league no? Ɔdɛ ne yɛka sɛ yɛmmɔ top four kɔ ɔka sɛ ɔngye league na sɛ ayɛ pressure. Nti ɛnyɛ yɛ sɛ pressure, ɛyɛ pressure ho deɛ yɛka sɛ ɔmo deɛ ɔmo mmɔ top four ma yɛ kɔfi yɛka sɛ ɔngye league na na sɛ ɔmma no pressure. Nti ɛde sɛ ɛsɛ ahɔ ase basi sɛ obi nka sɛ putuo nhyɛn putuo hyɛ deɛ ɛne ɛbɛdi dwo. Nti deɛ yɛka sɛ deɛ yɛ yɛ maintain yɛ fɛn sɛ yɛ top four, na sɛ ɛba so deɛ a, ɛyɛ possible, yɛbɛtumi nso agye because bi a ɛyɛ possible. Yɛbɛtumi agye. Na injury bi ɛwɔ camp na players nyinaa yɛ fit anaasɛ ebi mu ɛwɔ injury kakra? Obiara yɛ fit, players nyinaa available. Wɔn sɛ ɛyɛ ɔsɛ bonsu yɛ second keeper no, ɛno nko ara na yɛkɔ FA Cup kɔ Basake onya no kɔ up to date. Onya mmaa yɛ, but apart from deɛ, obiara yɛ available. Obiara yɛ available. Alright, wɔ meegya mo akɔ ɛɛ wɔ last word ɛna ɛɛ Gold Star supporters yi mo wɔ something different anaasɛ mo package bi a mo rekɔ surprise players before the match ɛna after match so mo promise bi a mo ne kɔ akɔma players nana. Oh, okay, madam, asesɛ ne ɔka no ɛɛ yɛwɔ package mu ɔmo ɛɛ na ɔmo akasa sɛ ɔmo wi ne yaa that package no ne capital captain akasa wɔn so agye ɛɛ penny sɛ wɔn so kwan biara so no wɔn bɛsa abɛgye nti yɛde nneɛma gu akwan ma wɔn a aho sɛ a wɔn nso sɛ nya fam sɛ wɔn bɛhyɛ no ayɛ sɛ tɔn akyi saa wɔn hyɛ ayɛ nso ayɛ ready a yɛbɛ package bi a yɛama wɔn kama. Okay, ɛnɛ ka bi kyerɛ West North yɛ ɔso supporters a ɛɛ ɔmo a ɔmo wɔ ha no ɔmo support Gold Stars ka bi kyerɛ ɔmo na yɛn fa nsie. Yo, mɛkyia ɛɛ yɛ ɔsofoɔ nyinaa obi a ɔtie Liberty biara mɛkyia no na ɔmo nfa mpa ɔmo nta team na because the whole Western North ɛyɛ team baako pɛ ɛno ano Gold Stars ɛyɛ nyinaa yɛ dea ɛyɛ ebien foɔ nko adea ɔmo nyinaa ka ho nti ɔmo mpa ɛma yɛ na ɛnɛ yɛmfa yɛmfa yɛn nkonimdie na ahom sɛ yɛde kan kasa yɛba yɛte ɛwɔsɔbɔte nnuan bi wɔ hɔ yɛbɛba nneɛma gu akwan mu ɛdi na short time wɔbɛte yɛn ka wɔ hɔ na wɔn mo interest nso no ɛɛ yɛne wɔn asate from there okay nti sɛ wɔn tie me wɔn te me nka deɛ a wɔn nso yɛ crowd obi a wɔn interest biara no wɔn ama so nti na yɛbɛba hɔ na yɛnom nyinaa bɛtena ase na yɛnya kankan match yi bɛsi na nka yɛde kaa bɛsi hɔ na yɛde wɔn aba nti wɔn te me nka saa wɔn nyɛ ready yɛbɛba na yɛbɛboa yɛ sɛ yɛbɛnya supporters union bi wɔ hɔ na ma dɔgu biara sɛ ma kyeɛ wɔn nyinaa. Alright, eh, Tolo ma me na wase paa after game so yɛbɛsɛ so adi nkɔmmɔ. Me nso meda wase paa, nyame nhyira mo. Okay. Wɔ eti yɛne ɛyɛ Gold Star supporters chairman ɛna ɛkɔdidi nkɔmmɔ ɛwɔ dwumadie nso no. Na meyɛ atom ɛnɛ wɔn ɛne Krɔbea Sante Kotoko ɛwɔ game. Mo yɛntie Gusa na mmra nsia. Agent fee 150. Liberty FM. Thousand euro ɛna Sodalic biribi biribi ɛɛ ɛyɛ 55% ɛno nso yɛ 50 nti ne nyinaa kɔyɛ 300 ɛna aka sika no 700 ɛna kɔtɔkɔ afa 420 ɛna wɔn de 280 ma wei ɛyɛ korɔnobɔ kɛseɛ paa na meka ɛɛ. Na me mente aseɛ da. Mengye yɛ soso mengye ne ndɛ 280 no mengye ndɛ ɛsisie me mma yɛn bɔ King Faisal korɔnobɔ ansa na me mma yɛn bɔ sɛ kɔtɔkɔ foɔ supporters bɛ pene ama wei nom abɔ wɔn korɔno ama wɔn de akɔma agent no na wɔn akɔgye wɔn de afiri agent no a ɛ wɔn gyɛregye gyɛgyerigye ɛnyɛ me me deɛ mewɔ mewɔ krataa na Me ne kɔtɔkɔ asan sɛ ɛduru agents fee ɛ ɛ Liberty FM. ɛnyɛ more than 10%. Yɛsisi yɛ sika no yɛ 40% will be about 360 or 300 because sika na anim sɛ ɛyɛ definitely they should pay. Usa ɛse no ɔgyina bonkum anaase. Ei akɔm kɔ Guza. Masa wɔntwe ma wo koraa. Okay. Ebuga. Yes sir. Yakɔdi nkɔmɔ wɔ bi ani. Yes. Ah, ɛnɛ game no ano bɛyɛ ten paa. Ɛde ma ɛyɛ Gold Stars. Eh, kɔrɔkɔ ne Gold Stars hyia Professor ana ano ɛhye. Yeah. Ano ɛhye paa because ɔsɛ football n'ankasa no Professor sɛ ɔba no ayɛ wɔ adwuma yie a. Mhm. Ɛma wo nkyɛn no wagye wo din ntɛm. Yeah. No matter the kind of years a wadi because wọn sɛ Gold Stars ba nhyɛ da nkyɛe saa but wohwɛ mmɔden bɔ ɔmo hyia kɔtɔkɔ a ɔmo bɔ no a ɛkyerɛ wo sɛ this game yɛ very crucial and sɛ wohwɛ Kumasi sɛ no biribi ani ɛnyɛ wɔda afa and for now wohwɛ branding a Gold Stars for no sɛ na no sɛ yɛkɔ wɔn deɛ wɔ ɔmo kɔ ɔmo anim paa eti ɔmo no deɛ no wọn sɛ ɔmo kɔ a woyɛ nhyɛ da nyɛ wɔda okay ɔmo kɔ a woyɛ nyɛ nti ɔmo bɔ wɔn fie no yɛ sɛ ɔmo tura so bɛtumi anya ɔmo points nsa minim sɛ supporters deɛ kɔtɔkɔ ɔbɛ yi. Ɔbɛyɛ ma sɛ tam mm, mm. nti no na me adom sɛ bia ɛnnɛ deɛ kwan bi ahyɛ pɔn a ɛbɛtra sɛ ɛbɛtumi akɔ because ɔwɔ sɛ commentary nti bɛyɛ very very necessary man yeah. Professor so for supporters sama no nso akasa tolo mm. yeah, tim sɛ this game no sɛ sɛ kɔtɔkɔ ɛba wo fie a mm. Professor yɛ na wohia motivation bia waka sɛ Liberty mpanyimfo no decide sɛ wɔmɛmu ɔmo players na after sɛ ɔmo wɛnya against kɔtɔkɔ abet professor eh, players nankasa intention mm. Especially asɛm a atakumi n sɛ nsɛm bi ba no ho sɛ kɔtɔkɔfoɔ ahia no mm. Nti meka because this game no ɛna wɔbɛkyerɛ sɛ Me goal no menim hyɛ. Eti professor, I think sɛ this game no deɛ maka sɛ kɔrɔkɔ deɛ mu wɔ adwuma. Meka sɛ baabi na Zito ka sɛ basakafo mahyɛ wɔ anyinase sei na nka mobɔ de sɛ nka league sɛ nka maka mu. But prof ɛnyɛ easy. Hwɛ Albacete ne Real Madrid. Ne teams akɛseɛ no deɛ mobɛkɔ so abrɛ sɛ kɔ nketewa no mu a ɔmu mfa nkyɛ mo. Professor, na meka ba Hussein me video a ɛde biri to so. Na saa de wei ɛkɔɔ so no ano bɛma supporters wɔn ba stadium no dodoɔ no abɛsan so asan akɔ fie. Na ɔbɛyɛ dɛn? Because sɛ nipa no fi far away ɛna wɔba hwɛ look at Kumasi ne Accra hwɛ kwan no so ho wɔba abɛhwɛ game wɔba ɛne nyinaa akyi wɔtua kasika akyi wɔsan so abɛtua gate fee akɔ wura mu na yɛapɔn awie Hussein okuta bɔɔl no. Ɛni bi fa fa video ni ma yɛ na. Space na ɛda hɔ ne so. Yɛn hwɛ on Facebook. Emu da hɔ a obiara supporter bi ɛteɛm goal goal akwadaa wɔ dɛm yi just 17 years professor na baabi a wɔduru yi hwɛ bɔɔl no deɛ ɔsɛ nka obi ɛtumi nya bi hwɛ because chance wei paa deɛ prof ne ma no nkura nie. Yɛ koraa yɛnyɛ training, yɛ koraa yɛsi yɛ kasa a yɛnhyɛ da mmɔbɔ nko training da biara no, nke sɛ chance wei deɛ ɛbɛtɔ wɔ ne mu a, hwɛ gap no mu wa obi sɛ obi ani n'akyi ɔno nko a na keeper no akyɛ no. Ɛno nti no, hwɛ yɛ na meka ho sɛ season kɔ na sɛ players wei mu bi kɔ a ebi mo nte aseɛ. Nti bɛyɛ dɛn ɛna team wei atumi akɔ n'anim. Nti na meka sɛ first no na nka me believe sɛ coach si wɔ ɛmpam coach no mu ɔmo nkɔ. But wei Ɔka sɛ yɛmpam coach a. Ɛnyɛ akoa wei na ɛɛ ha sere kɔtɔkɔbɔ no ɔkɔkɔ ntɔkwa. Ɛyɛ ɔno a. Yɛnya na ɔmo referee no nko no. Yɛ bande in three matches. Since ɔbɛn no two games a ɔbɔ nie. Hwɛ the last chance a wɔnyaeɛ. Hwɛ bɔde bɔ no akɔakɔto. Eti wei ka nokorɛ sɛ sɛ woyɛ PRO a ɛdeɛn na ɛbɛhyɛ wo nkuran koraa sɛ wo wo daadaa supporters sɛ wɔn mmra. Nti ɛ ɛ defend bɛn na bɛtumi adefend saa akoa wei. Wontumi. Oh dabi, because keeper no kura ne sɛ otwa sɛ wɔn na ɔmɛn no. Eti bɔ wɔ ekura no nim sɛ woyɛ player paa bɔ pɛ sɛ ɔhyɛ a the moment a wɔbɛn keeper no wode yɛ chip no chip bɔɔl no kura ne nfa ne so kyɛ sɛ ɔbɔ abɔ ne bo ɛni. Na buga on a good day mi mi nim mi nim player a obetumi asɛe this particular chance o. Na wei keeper defender obiara bɛhyɛ as a footballer deɛ. Eh. Obiara ɔbɔ bɔɔl biara sɛ ɔyɛ keeper sɛ ɔyɛ defender ɔyɛ attacker ɔyɛ midfielder. Saa chance wei paa ɛyɛ sɛ bi a Hans ahyɛ bɛ five goals o. Hmm. Cars nhyɛ bi, Dimsefs nhyɛ bi. Na wanya this chance na wɔntumi amfa bɔ wɔn ntoɔ tena tena ma keeper pii abɛkye bɔ defenders nkwa mbɔ still na no ɔn sɛ players nsa bɛtɔ no. Ɛɛ ɔmo nyinaa ɔmo nyinaa. Gab odi kan kuta bɔ na players deals for no obiara because ɔn sɛ tisi wɔn akyi. Yes. Na ɛkɔ na nti obiara ni ɔno nko ara later. Hwɛ gab ɔde bɔɔl no kɔ bɛ later akyire yi na ɔmu sɛ. Nipa tere ɛsa abɛto no. Ɛsa abɛto no. Wei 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 yɛ prayer. Na one thing ɛsan so yɛ wɔn sɛ oduru hɔ no afei na ɔbɛ keeper no ɔkɔ ɔkɔtwe keeper no. Bɛ keeper no nan ne ne nsa nyinaa yɛ adwuma saa time because ɔda ne box mu ɔbɛ de ɔtumi atwe atra no. Na bɔ wei bɔ ɛnyɛ ntwe odu eight yɛ bɔ so mu naa because ɔnsɛ. Ɔn sɛ pole no mu so. Eti ya boss, obi ti ma bɔ afɔ baabi a. Ayɛ na ɛsɛ nkɔdwe, ɔn sɛ ɔyɛ du saa arc no mu ɔna ɛsɛ nkɔ ɔfa adwene sɛ ah meyɛ dɛ ma bɔ, wampagya ne ti. Ɔsɛ na nsa agye ne yɛ o. Wampagya dabi dabi. Wasa asan bɔ kɔ. Ɔnya chance wasɛ no. Ɛna wei no wonim, ɔn sɛ ɔsi ne ti ase wampagya ne ti, onim sɛ keeper no ba. Ɛhɛn, ohun yɛ sɛ keeper no apue ne so. Bɔɔl ankasa no onim bɔ. Onim bɔ. Oh, bɔɔl no deɛ. Buga onim bɔ, onim bɔ. Hussein onim bɔɔl no bɔ. Dabi na woyɛ wia onim bɔ buga. Dabi dabi woyɛ wia onim bɔɔl no bɔ. Bɔɔl no deɛ. Dabi bɔɔl no finally bɔɔl no yɛ bɔ nyinaa buga final final finally deɛ yɛ pɛ goal. Right? Defenders ɛhyɛ goal. Mm. Na sɛ sɛ bɛ mu ahyɛ goal da. Yeah. Ɛti sɛ woyɛ wia buga onim bɔɔl no bɔ. Ba bɔɔl no deɛ onim bɔ. Bɔɔl no bɔ no deɛ hia buga. Eh, oh dabi. Ɔdɛ ɛ ɛ ɛnɛ fa mi fa sukuu mu kakra. Bɔɔl no bɔ no ɛne deɛ hia. Deɛ na ɔbɛyɛ a yɛbɛka so de bɔɔl no bɔ. Oh professor. Uh -huh. One bɔɔl no yɛ ade baako a ɛkyɛ sɛ onim wadwen one o passes. Yes. O shooting. O goals. Ɛka ho bi. Ɛno na ɛkyɛ sɛ onim bɔɔl no na mmom. Bade akɔ wei yɛ no. Dabi ɔno no. Ɔse. Deɛ o ɔwɔ bɔɔl deɛ onim bɔɔl deɛ ɔmu sɛ sɛ ɔno wɔnyɛ striker o. Na mi se saa chance saa chance na obi a ah, na ɔbɔ ten dabi ɔgyina de ko betumi ahyɛ bɛ ta sɛ technique wɔn nyɛ ne yie. Fifo de ɔbɔ sɛn. Oh, so it's sometimes winger, sometimes 10. Uh-huh. But the only say you. Ba wɔyɛ dɛn? Oh, wɔhyɛ. Peter Midu akɔ a ɔbɔ sɛn? Oh, sɛ wɔyɛ winger. Nti wɔyɛ dɛn? Oh, wɔhyɛ sometimes wɔ saa squander bi, ɔsɛ bebree. By on chance sɛ deɛ ebuga. Dabi chance wei kura na ebi deɛ kura ebi wɔ na ehu kyɛ wei. Ebi deɛ paa koraa no, wei deɛ no koraa no, ɛmɛka sɛ wei na ɛden. Kɔsɛ bi wɔ koraa keeper no keeper no kò onim. Nanu ya Ronaldo deɛ bi onya yɛ onia o keeper pole ne nie ɔpagya bɔ n'afa ba. Ɛno nti no, ɔn sɛ ade baako wɔm ni sɛ bere a ɔkɔ ɔno ankasa na one for like one plan yie na onim sɛ bɔɔl no deɛ ɛdeɛ keeper no bɛda mu keeper no nso anam kɔ ɔkɔ sɛ keeper nso ɔnam deɛ ɔbɛhyia hɔ ɔda mu ankɔhyɛ no ti prof wei ne nyinaa onim as a midfielder deɛ goals ɛka ho bi eti sɛ onim bɔɔl no bɔ a one bi a wagye baako sɛ na mekɛ wagye baako wapaase mmienu mmiɛnsa watwe watɛn na wahyɛ but deɛ wɔn sɛ yɛ ɔfo bi wɔ hɔ a wɔn deɛ no deɛ goals nka wɔn deɛ ho bɛtɛbɛtɔ mu a na wa convert ebi wɔ hɔ so a goal no bɛtɔ n'anim koraa na otumi sɛe no ti Hussein deɛ ha supporter bi anim sɛ onim bɔɔl no bɔ because because ɔbɛ bɔɔl justify na kɔtɔkɔfoɔ no kɔ ani abere kɔ ɛkɔtɔ no na wɔn sɛ akwadaa wei deɛ supporters na asɔre gyina sɛ wɔn ma no nkɔ but deɛ wɔbɛyɛ ne nura yi deɛ mehu sɛ Didi Dramani ɔsɛ ogyina hɔ kyɛ because sɛ egyina hɔ si kasa ɔpanyin no bae wɔn hyɛ mu goals a ɛna ɛsɛ ase kɔ adim to player bi abiem mm. nti sɛ waa na wobɛbɔ waa na wobɛhyɛ eti esi osi nti sɛ nke sɛ mobɔ ne sɛ di a den coach no bɛbrɛ na Kwame Parado PR de ma asafo kyerɛ mu sɛ ɛsɛ ne deɛ ɛwɔ sɛ wɔn si akan wɔ Legon Sports Stadium hɔ ɛhɔnom deɛ wɔn bɔ a one fans ne ba secondly yàrá heart nya result papa bɛtɛ bɛde adeɛ de kɔ ɛno a fans yi kura deɛ ɛno adeɛ kyɛ sɛ kyɛn koraa amanfoɔ koraa ma o na ɔkɔyɛ dɛ nipa ketewa bi na ɔdabi ɔnkɔyɛ dɛ nipa ketewa bi ɔn sɛ sɛ wobɔ bɔɔl wobɔ game ɛwɔ Friday ne midweek na na sɛ wanyere ho ammɔ ne yie a buga ɛbɛyɛ difficult sɛ wobɛnya supporters. Yeah, kɔ Friday de nye easy. Because Friday no ise ise chance wi akɔ wi kɔ sɛ ni buga eti next week sɛ mo sɛ wɔbɔ on Friday a ɔmo a mo kɔ ɛnoa no emu emu bɛyɛ 15% ɛnsa nkɔ biem because ɔnkɔ tena wiem ɛnkɔ si waste ne time ɛnkɔhwɛ such ɛɛ game. Nti buga ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛna ade baako a wɔn sɛ professor wɔn mu kɔhwɛ game wei bi no mm. ɛna ɛna sukura social media sɛ goal ebi ni si yɛ trende ɛno nti no sɛ ɔno no kɔ n'asɛ mu yie a ɔbɛka kyerɛ ne nua bi sɛ o nana mi kɔɛ no house bɔɔl na yɛ o nti ɛnkɔ nkɔhwɛ bi but sɛ yi no wokɔ ade a wɔka to adamfo bi sɛ next week yɛn nsan so nkɔ nkɔhwɛ mm. ɛna Ghana so yɛn gate fees ni ana times ɛde tua players na bi ka sɛ supporters yi ma ti prof ɛna consistency nyɛ adwuma o prof mi se debi ɛnuma ne nka city asɛm city na wɔn nyɛ obiara mm. but nɛ prof city ne Ghana foɔ wɔn a wɔn sɛ wɔn yɛ city fan yes due to performance ne ntia mm. eti wurim hwɛ kɔtɔkɔ ne ase na wɔn nya fans akyɛ nyɛ bibi ntia o ɔn sɛ consistent 1911 and then 1935. Bayɛ sɛ nka ɛka players no wei mu na ɛstartee Hearts ne Kɔtɔkɔ deɛ a ɔho kɛtim nka ɛnya akɔnɔ saa o. Oh because deɛ ɔka no deɛ ɛyɛ point because professor bɔɔl a ɔmo ɛbɛto mprempren yi bɔ yi deɛ sɛdeɛ ɛka because hwɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts fans no ɔmo wɔ no ho ɛnyɛ biribi ntia o ɔmo gye trophies. Ɛti wo ne the moment a nipa no wobɔ bɔɔl na emu yɛ dɛ na amanfoɔ epu ba ba na kyerɛ sɛ na ɔmo ni supporters biara mm, mm. but the moment a yɛde blacks bɛbɔ mu ana blacks bɔ mu kora na nka bi a champions ne EPL MP mu amasa nka amanfoɔ bɛ sɛ adwane yes ɛti wo nim sɛ ama ɛsɛ sɛ Arsenal foɔ fans o bet mm. ɛnkɔ yie nti ɔmo atɛ ɔmo atɛ o deɛ ma mo nkyɛn sɛ ɔmo gye champions league na ɛwɔ nipa ebehu ebetu asi kurom nti bɔɔl yi a nkɔfoɔ yi bɔ yi ne deɛ ati sɛ ɔmo nko ɔmo mu ɔmo club no but wɔn nso bɛkɔ sɛ yɛn tu no katua mu. Mm. Adwuma wei a woyɛ yi, bɛyɛ dɛn ɛne ahwɛ w'adwuma so de atua aka na toro bi koraa na sɛ wo sika sɛm no koraa no sɛ yɛmpagya mu a fans no ankasa adwuma pa nti yɛtumi wo sika bebree. Abuga sɛ wosɛe saa chance no asɛ wobɔbɔ ose a ɛyɛ team bɛ koraa na wɔ baabi a obɛnya interest sɛ wɔba abɛfa wo. That's the issue because ɔnsɛ has kunya ɔnsɛ has player baako sɛ sani wankyɛ koraa na ɔmutɔ ne kɔɛ kakra bi ɔbɔ yɛ na ɔkɔɛ waka hɔ. Yes. Eti somua ɔbɛbɔ kɔtɔkɔ wɔn mu anuru baabi a bɛna so mu a ɛna ɔkɔ Celta Vigo a ogyina mu te sɛ coach ndi ne ho agorɔ koraa. Debi ɔstate. Debi ɔstate. Wow Celta Vigo. Ɔyɛ adwuma brutal yi ɔbɔ ɔwɔ bi no. Da wɔn second division. Yes. Ɔba goals a wɔsi n'asɛm ketewa. Eti professor Hussein woyɛ akwadaa na meyɛ na ka wo ti pagya bɔde bɔ mu a ka bɛkɔ bɛdeɛ woyɛ yi deɛ. Wɔn ti ɔbɛtena haa. Ɔbɛkyɛ ɔbɛkyɛ paa. Because sɛ wohyɛ a ɛno na ɛma wo din so pagya wote aseɛ ɛna bɔɔl no a ne adwuma yɛyɛ ebi ne sɛ deɛ yɛkasa yi yɛnim nea ɔwɔ baabi a wɔtie saa bere mm. ebi a big man bi for the sake of deɛ ɔwɔ kɛntɛn wɔgyina sɛ ɔbɛti wo wiyɛ ɔfrɛ wɔte aseɛ mm. ɛdi bɔɔl a wɔbɔ maybe wowɔ obi so saa bere at the appropriate time wɔbɛtena sɛ hwɛ for the sake of wo nti. Ɔbaa yɛ ahwɛ deɛ ɔkɔ akɔyɛ de na wobɛsi ɔtam ne bag tam akwaram koro ne deɛ Ɔmmoa me. Ɔmmoa yɛ, yɛde ne bɛtim ne mmoa. Ɛti obiara ne baabi a ɔbɛkɔ a ne chance bɛtumi apue. Nti Prof sane deɛ sɛ Hussein tumi fa nkɔdi o, waguma anim ase paa, Prof. Na aside that, sese deɛ ade baako a yɛbɛhwɛ paa on the Black Stars no, ɔsɛ na you were talking about the Yeah. Ɛbɛ very necessary paa. Medwe wa mente aseɛ. Black Stars, Black Stars, Black Stars no, buga jerseys, Kɔtɔkɔ, Hearts, any club, any national team jersey e play major role ɛwɔ teams no mu anaa? Jerseys e play major role paa because yà na e depend team ne tradition. Ɔte aseɛ kò sɛ Ghana red, gold ɛna green mi bɔ a ɛna saa star na black no wɔ mu no. Ɛno nti ɛyɛ ana ɛba with the symbol a anaasɛ nneɛma ɛwɔ kuro no mu, ɔn sɛ nnua yɛ gold, yɛ kwaeɛ ɛne saa nneɛma no. Nti ɛno na yɛhwɛ a ne the design de si di ama mo. But Prof, sɛ ɔyɛ Kɔtɔkɔ a, wode hwɛ wɔn ahyɛ white ɛne red naa since 1935 de bɛyɛ a o. Wode ase hwɛ Hearts, wode the moment sɛ yɛbɛsa no koraa na saa rainbow colour no deɛ ɛwɔ mu. Nti jerseys deɛ ɛ represent a lot. Ɛna jerseys, Professor, ɛyɛ ana biribiara tumi wɔ mu. Maybe team no koraa yɛteɛ no, yɛde biribi sei nneɛma baako na yɛka sei na yɛde teɛ. Nti yɛmfa saa nneɛma yɛde te, yɛde build team no gyina hɔ no, ɛmfa nyɛ jersey. Maybe sɛ bi kura mpo yi musuo kakra, wote aseɛ, musuo na eyi yɛ no bi a mogya baa mu. Nti no yɛnhyɛ kɔkɔɔ kakra, ebi ɛyɛ wei bi, wei ɛyɛ yei biribi sɛ na eyi so yɛ. Nti yɛmfa saa adeɛ no nyɛ design ɛmfa mɛyɛ club no. Eti saa na titi ɛno no yɛnsesa no sɛ woyɛ new manufacturer na sɛ woba na sɛ wobɛsesa nneɛma mu a, yɛmpene because this is how wɔn start yɛ from infancy na wɔn yɛbɛdu saa bere. But Ghana deɛ no, Professor, mahwɛ years wɔn de gye yɛ AFCON 63, 65, 78 ne 82 no, they won it papa na wɔn hyɛ white jersey. But yɛn yɛ bɛnyini bɛhu sɛ na Ghana fo jersey bia na n'abati no na kɔkɔɔ ne tuntum bi wɔ n'abati hɔ. But Prof, yɛn yɛ deɛ ɛnna a yɛde kente nam ha sese Kwaku Ananse ne dan ɛbɔ so. Eti mibusa sɛ Ghana no Kwaku Ananse ne saa spider no, mibusa sɛ ɛ ɛ efiri hin gye sɛ bi ampa obi frɛ kyerɛ because yɛn yɛ bɛnyini ani yɛ hu sɛ Ananse bi aboa yɛn. O ti ase bɛ Prof nanam na wohwɛ AFCON no, hwɛ, look at la Cote d'Ivoire. Look at years wɔn de si no nsesan wɔn ahyɛ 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 ahyɛ. Hwɛ obi te sɛ Cameroon, wɔn ahyɛ hwɛ Nigeria. But yɛn yɛ deɛ ne deɛ ɛna the same wɔn kete the other Cote d'Ivoire ne Senegal and other countries no, Puma foɔ naa na kete yɛn. But why sɛ yɛn yɛ deɛ ne deɛ asɛ nsakyerɛeɛ ɛɛba mu papa sɛ wobɛgye wɔ mu ahwɛ ho adwuma ayɛ a ɔhia paa. Ɛti metwe ho a mente ase sɛ a country like Ghana, ɛno nti no wohwɛ the way a yɛsi ayɛ nneɛma si afa no a, ɛsim sɛ nneɛma yɛsena kakra. But team biara ne ɔman biara ne tumi a yɛdi akyire. Ɛnti sɛ kɔba no sɛ ɛna akɔdu sɛ de deɛ obiara pɛ biara na ɔbɛyɛ deɛ a, ɛsim sɛ na adeɛ no yɛ aha no kakra because ɔbɛyɛ dɛn na sɛ ne kora yɛ Ghana na wote akyi na wohwɛ TV a, wobisa sɛ yi na hemfo nie? But we are Ghanaians. Ɛti deɛ bɛnti na wote akyi na wohwɛ TV a, wohunu sɛ Ghana ni ankasa mapa nie. Ɛti no deɛ no ne ɛwɔ fi dada na ɔpani bi frɛ kan sɛ ɔbɛsrɛ sɛ nka yɛbɛsɛ hu mpanimfoɔ sɛ yɛne yɛkasa a amanfoɔ te no na nka yɛbɛsan so akɔ akyi na sɛ nka yɛsan so akɔfa yɛtete gyesi ne san so de aba a, aten sɛ ɛbɛboa. Nti but aten sɛ wɔhwɛ de adeɛ no kɔ no a, de adeɛ no kɔ no a, de adeɛ no sɛ ɛsi kɔ no a, ɛsim sɛ ɛnɔɔma kakra ɛyɛ agye ntraha kakra. So we are all wishing sɛ nsakyerɛ bɛtumi aba because football deɛ ɛnɛ it goes with tradition ɛne nneɛma bebree because Ghana ahwɛ baabi ɛnam yi, ɛno a na yɛde agye mu ade agye yɛn ani anasɛ nɛ asesa sɛ deɛ a because wɔ Senegal a, Senegalfoɔ hyɛ wɔn gye si ɛnyɛ nɛ sɛ yɛn home sɛ yɛ away. Tunisiafoɔ ɛhyɛ wɔn gye si ɛnyɛ nɛ. Countries bebree, this is how wɔn si wɔn nneɛma si fa. But yɛn yɛ deɛ ne deɛ ɛyɛ adwene sɛ yɛbɛsesa mu a, ɛba ne saa na yɛn culture, yɛn amammerɛ ne ne amanneɛ no a yɛtetefoɔ no ɛhyɛ gu hɔ no na yɛn ankasa nim deɛ mu yɛnsa deɛ firi because this is not the right path because initially nyɛ sɛ da ne yɛteɛ ahomakye wosɔrɔ nso kɔhwɛ Black Stars a wɔne bɔɔ mu so wɔde sɛ spirit n'aba yɛbɔ yɛn ntɛm na gye si ɔde nsa ato ne bo so ɔde sɛ wow, spirit na ani. But ɛna asɛ deɛ nneɛma si kɔ no deɛ ɛyɛ ne deɛ ɛkɛmɛ kɔba sɛ yɛte saa na Mpanimfoɔ se sɛ owura fi okurom hene abɛn a, prɔf woyɛ ɔbɛdwa ase. Na nti deɛ ɛkɔ no deɛ mesim sɛ eh, mpanimfoɔ bɛsa nya abotrɛ ne mpanimfoɔ mu a wɔn kete yɛ gyesi na kasa sɛ yɛnsa nko akyi kakra. Ɔte ase because gyesi deɛ ɛyɛ spirit. Kɔsɛ ne kɔtɔkɔfoɔ kasa red wɔn gya ɛhyɛ akɔhyɛ maybe black a prɔf nyame ampata a ebia team na identity team ne biribi a na nka spirit na ɛta akyire for the sake of black wɔn ahyɛ no nti no ɛbɛsa biribiara ɛna house kasa wɔn hyɛ lobo kala no bi mu a na wɔn kɔhyɛ bi a another jersey a ne mpata rosky ɛyɛ prof wɔn hwɛ nneɛma pii na asan so abɛnti no. Me jersey na ma ɛyɛ adb nti adb fa to so ma yɛ na yɛhwɛ jersey a jersey wei na sɛ ɛde bɛkɔ paa deɛ ne me impress oh sɛ jersey wei paa na ɛde bɛkɔ world cup no deɛ a anansi na o oh yes very bad ɛna nsan so nyɛ fɛ. Na sɛ oh yes. Wo de ɛnyɛ ɔfa anaasɛ. Na sɛ wohwɛ woka sɛ wɔn de wɔn sɛ wɔn yɛ baako. Na kente no wɔ mu no. Ɛna yɛsɛ yi saa yɛn flag yi kente bi anim. Ɔba sɛ kente yɛ Ghana yɛ tradition. Ɛyɛ tradition bɛ sɛ kente no ɛyɛ flag dɛ yɛ na kente bi anim. Wɔn de gu ne nsa ne ne kɔn ne nsa nso nyɛ fɛ koraa. Ɛdi bi fa to so ma yɛ na. Na mɛ no kede me de de mehu yɛ ne deɛ. Yɛnhwɛ Me me se maybe bi a yɛka ho asɛm mpanimfoɔ bɛsare for the meantime anaa anim anim yɛ ansakra mpo na yɛabɔ a game Na against yɛkɔyɛ Germany. red bi yɛkɔyɛ red bi ɛɛ o de ɛdi bi fa to so na yɛnhwɛ na yɛnya yɛ yɛtim nya the red pictures na wonni ho nkɔmɔ nti ɛdi bi wada wɔn mi sɛ quick na fa to so na ɛɛ buga ntumi describe just no buga me de ɛɛ ɛyɛ six different six ɛna me de ama no nti. Ɛde bi mpakyɛw quick na fa to so ma me na eh, wowie a na wode Alans Ananse ne deɛ no Ananse de de kudusi gya ɔno yɛ last one Ananse wira no wɔhye o. But uh, professor me say that time no sɛ mm -hmm. Black Stars me say me nua tumi fɛ ba ahomakye. Jesus ni ni. Eti wei no yɛ ɔwaa eti wei no yɛ n'ano deɛ sɛ ne so de akyɛ. Dabi sɛ wei o kae sɛ ɔnfrɛ so red no ɛyɛ de kɔ Ivory Coast o. Yɛ de kɔ Ivory Coast yɛ ne wɔ fam paa red no wɔde yɛ flag no gu ne bo so ne yɛ funu mu hɔ no na wɔ fam paa etu sɛ white ɔsɛ white ne deɛ. Yɛ white ne deɛ white ne yɛ normal yɛ white ne yɛ normal yɛ na the other one no. Yɛ fɔ sɛ white ne yɛ away jersey. Away jersey yes. Oh, white yes ɛno bi kura no so ɛne 78 78 host to afcon no kura no white no yɛhyɛ no ofie ne yɛde gye but prof sɛ wohwɛ red no mu yɛ yɛde kɔ saa afcon a wotumi sɛ saa red wei no deɛ pa no bɛsɛ obi nkura sɛ obi nkɔnkɔtɔ ɛne nsa so nyɛ fɛ wote aseɛ because why Ghana yɛ jersey na yɛ red and second one ɛyɛ the white one and the third one koraa deɛ ɔn sɛ na asi ayɛ ɛfɔ dɛ mi mi hu design yi o. ɛn ayɛ red green yellow ɛn ayɛ ɛtu abom bebrebe ti pɔ o deɛ hwɛ deɛ ada wɔ yellow one ɛwɔ ase ɔno sɛ ɛyɛ kama. yɛɛ yellow ɛno one deɛ ɛɛ ɛne deɛ ɛtɔ so fɔɔfo no. yɛ tɔ so fɔɔfo no ɛɛ ɛnyɛ bad ɛti sɛ wonya the yellow one yi ɛne the white na yɛ ka ho asɛm yi a anka bɛ boa pɔ deɛ nti a mi yɛ ka asɛm yi nyinaa ne sɛ. Aman no a ɛne wɔn compete wɔ Africa ha no, wɔn gye sɛ wɔn sesa no. Mm. So obi asesa no deɛ ne obiara ne ne deɛ bɛte deɛ ne yɛhwɛ yi deɛ. Hwɛ Morocco deɛ yi, Morocco hyɛ red nyɛ nɛ. Morocco ahyɛahyɛahyɛ. Hwɛ na yi Senegalfoɔ deɛ yi, ɛno ara na Diouf mbɛhyɛ, Henri Camara mbɛhyɛ yɛ nɛ. Wɔn sa de kɔ wɔn anim ti. Wonim sɛ asɛm a yɛka amanfoɔ bi so debate a na Ghana gyesi na afei de mo ayɛ nini. Mm. Bebree na edi ho na ahaw. Hwɛ Chelsea gyesi blue ɛno a. Yes. Hwɛ Manchester red ɛno a. Liverpool the same thing. Ebi a design bi na design bi na. Sa. Ɛɛ ɔde design bi bɛba mu na ba. Sa yɛn sisa ne nyinaa. Sisa ne nyinaa. Yes. Eti wo yɛ flag yi a ɔsɛ ɔmo yɛ red ataade nyinaa na ɔmo de Ghana ɔmo si deɛ ɛkoro yɛn anfa yɛ flag na antono bo a antwa a Ghana kɔ agyina so bɔ a. Ɔmo hu sɛ Ghana na ɛbɔ yi. Ɛyɛ adeɛ ɛha adwene. Ɛde bi fa fa kudusi deɛ no ma mi ɛ anansi deɛ no ntentan no fa ntentan no to so. Hmm, so wɔn nti sɛ wohwɛ top hɔ no a ɛm sɛ gyama menim sɛ mpanimfoɔ mmienu ɔbaa ne bɛrima ɔbaa ne bɛrima na anansi no ɛda mfimfini menim sɛ no anansi sɛ na ɔmu tuo. Bugabe deɛ maame mpɛ obi na ɛyɛ deɛ mada wo ma wo wo a wonim biribi about wo a wonim history about Ananse no wo deɛ ɛɛ Buga ma mempɛ obi nipa baako na ɔmfrɛ sɛ wonim history about Ananse den na Ananse yɛ ma Ghana ɛɛ mɛ ɛɛ role bɛn na Ananse pire ɛde ma Ghana ntentan role bɛn na ntentan pire de ma Ghana. Because top na yɛ white ɛna yes. Black star no. Saa nsoma tuntum da ne bo so, ɛna Anansi design gu ne bo. Yes. Eti sɛnea yɛka yɛso yɛ flag no, yɛhu Anansi bia wɔ mu. Eti binom sɛ afei ne yɛso yɛbɛyɛ new Anansi abɛhyɛ flag no mu deɛ a, sɛnea yɛka bi yɛbɛnya obi a ɔbɛkyerɛ the reason why nti a ɛwɔ sɛ yɛde for now. Anansi ɛba Ghana ɛɛ Yes. Yɛ tradition, yɛ jersey mu. Serious. Maame ɔde maame mpɛ nipa baako pɛ. Wo a wonim saa no, wobɛtumi afrɛ me 0536325242, 0536325242, sɛ wonim biribi about Anansi ɛyɛ ntentan ɛwɔ Ghana yɛ history mu a, wada wo ma wode frɛ na bɔ yɛ history kakra. 0536325242. Mepɛ nipa baako pɛ. Wonim a, mesɔ mɛmfrɛ. Sɛ wonim a, mɛmfrɛ. Mepɛ nipa baako pɛ, history about Anansi ɛyɛ ntentan wɔ Ghana ha. Aha na yɛhwɛ sɛ yɛbɛte ase a, deɛ nti a wɔde ntentan no nso ɛto yɛ jersey ɛyɛ Black Stars na meyɛ ato ɔbɛyɛ cup a yɛkɔ no, ɔmo de jersey a yɛbɛhyɛ wɔsɔ wɔde ntentan nso ɛfam tibuga. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya obi a na wɔn nso ɛde nkyerɛmu nso ɛte wɔn de yɛn nso egu so a yɛsɛkye fo sɛ yɛsɛkye ne si nya yɛsɛ anabahu. But ɔn sɛ mehwɛ Anansi, ɔsɛ is crucial to Ghana as the central figure in Anansesɛm, which is storytelling. Ɛno ti no, sɛ wohwɛ yɛ ne adeɛ ne deɛ a, sɛdeɛ yɛsii so a na ɛyɛ nkwadaa nketewa no. Anansesɛm ne ɛbɛbu ne saa nneɛma nneɛma no. Nti wo maame mu anwummerɛ na yɛsi nkonnwa na yɛto abakɔsɛm ɛna nina na yɛ afutuo de ma yɛn, wote aseɛ? But ayɛ sɛ ɛnɛ sɛ kɛnyɛ bad o. Oh, bɛ dabi ti o. Ɔn sɛ yɛwɔ yɛwɔ saa nsɛm deɛ ɛka yi, ɛnyɛ bad, but ɔn sɛ flag no, flag ni ana at times yɛhwɛ so na yɛde design gye si de ma ɔman. But sɛ ɛka sɛ yɛdi ade bi a ɛwɔ ɔman yi mu akyi a, akyi deɛ ne ɛne jersey ne deɛ yɛbɛdi asɛm nsa nyinaa bɔɔ. Because sɛ Ghana ha saa kente sɛ yɛ bi wɔ ha, nti kente no bi yɛ yɛde kɔ to yɛn nsa ne yɛn nan ne yɛ gyesi n'ano de kɔɔ yɛ no. Yɛbusa sɛ Ghana ha no yɛ flag yɛyi si hɔ a, kente no ba mu sɛn? Saa na ade no ti o. Ɛno nso ɛkɔtɔkɔ ama bi ɔmo gye siesie ɔmo no bi a ɔhempɔn biribi amammerɛ mu no, ɔhunu sɛ wei ne wei na ɔyɛ ɛde ma kɔtɔkɔ sɛ ɔmo nhyɛ kɔkɔɔ ɛbɛboa. Ebi a ɔhempɔn to gba afɛ dɛ ɔhɛ ha steam na ɔmo build no rainbow colour no bi a yɛ te na dɛ yɛteɛ na bi a rainbow bi koraa to wɔ soro. Okay, wei deɛ aba at ɛbrɛ a na gye mi mi ma sɛ bi a club na mi bia no, wotumi fa din bi sɛ bi a din ne yɛ bi a bi a din foforɔ te aseɛ. The moment a wobɛbie gye si n'ano na wobɛtete n'ano nnɛ deɛ mekɔ a opin mi team no, wobɛduru wɔ nana biribi abɛsim o, ɛneɛ for the sake of at the time a metetem ya no yi, yɛbɛhu nti masesa m adwen. Wobɛsɛ appropriate time. Appropriate time. Ɛno nti ma memfa rainbow no yɛ dɛn ɛmfa nto so. Ɛti ɛno no deɛ ɛyɛ team nankasa tradition yɛde kɔ, but Ghana deɛ ɔmu mu kyere maa no se red, gold, green ɛna black mbata te ase. Nti sɛ yɛkɔ no hyɛɛ ne a, obi anim sɛ no ne yɛde kɔ, but sɛ kasa no ase de obi bu so sɛnea yɛka no ayi, it's all about storytelling. Nti anansesɛm na bi agya, but for now baabi a yɛkɔ no deɛ, ɛnyɛ anansɛm na yɛkɔ. O sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ anansɛm yɛ stories. Because Ghana we have a story to tell. Yɛkɔ AFCON, yɛntumi ngye. Yɛkɔ World Cup the year 2010, yɛkɔdi quarter final. Nti all this come together no ɛyɛ story a we have a story to tell. Na ɔn nti I like sɛ ɛyɛ meaningful. Oh, ɛyɛ meaningful. Oh, professor nyɛ mu bi deɛ oh, dabi tie sɛ ɔn sɛ ɛda anim anka ɛha adwen, but ɛkame akɔba sɛ abere bi a yɛbɛkɔ tournament biara no, it seems sɛ ɛwɔ sɛ yɛnya one design. One design, that's the issue. Nti Ghana yellow yɛ anano na ɛhyɛ yi ɛne white no, ɛno deɛ ɛwɔ sɛ constant. Yɛhyɛ white, yɛhyɛ yellow, no matter design bɛba biara no, ɛno deɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ. Ɛyɛ deɛ a ɔmo a manufacture no bɛba bɛ wɔ deɛ yɛmfa foforɔ nka, but ɔhwɛ teams na support ɔmo Europe na no matter sɛ adeɛ no ɔbɛ design yɛ ɔbɛtotɔ ne nsa no nko ne nan, but the whole jersey ne deɛ but jersey deɛ ɛhyɛ yi ɔsɛ full one yɛ blue. Ɛyɛ blue. But deɛ ɔde bɛtoto ano no yɛ different bi a nketenkete nketenkete bi, ɔno ne design asa bɛ kɔba sɛ yɛ kyɛn the whole jersey. But sɛ full one yɛ white. Full one yɛ white. Ɛna ɔmo de anansi no because Black Star ne wom, ɛna GF logo no nso ɛbom, ɛna ɛyɛ Puma na wɔn nso sponsor no nso ɛbom. Challenge sɛ biribiara nsesan, colour ne nsesan. So in case sɛ Anansi sɛnea ɛhyɛ yi ɛhyɛ ni kama na sɛ black no na sɛ anansi na amɛda no bo so a kɛnsɛ hwee. O. O saa na nsɛ na ɛma no yɛ design o. O dɛbi na mete anansi na ɛbɛn mu na ama nipa de bi susu sɛ then why Ghana ne yɛ gyesi a yɛkɔhyɛ no ɛyɛ anansi na yɛde ato ne bo so ka ɔbɔ nwie na bebree na nte aseɛ. Hip hop ɛmɛ deɛ deɛ ɛkɔ so no ɛmɛ deɛ nti ama meka sɛ gyesi deɛ tumi wɔ mu paa professor nti sɛ wokɔbɔ game na sɛ wankasa wo gyesi no wodeɛ wonim nti na yɛkɔ post match interview a yɛbusa sɛ gyesi bɛn ɛna mobɛhyɛ mhm. nti gyesi no a wɔbɛhyɛ no sɛ sɛ team no a wɔne ne ba bɛsi aka sɛ naano Real Madrid ne Albacete no n sɛ Real Madrid hyɛ dada black ne ne sɛ blue colour bi no ɛne white bɛ na Albacete foɔ no ɔmo no hyɛ white na wɔsɛ Madrid team no sesa no bɛ Madrid fans no hu sɛ ɔmo hyɛ white na the white angels yɛn na spirit no yɛ dɛn ɛwɔ soro nti prof yɛn yɛ deɛ ne deɛ saa yɛ gyesi na ne gu yɛ bo so yɛ abɛti hɔ no na na black yellow ne saa nneɛma nneɛma no prof ne yɛ adeɛ ne yɛ crucial dɛm ayɛ nti yɛn mpanimfoɔ yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛsan so akɔ yɛ akyi bi mu because mm -hmm. Yɛanyɛ ne saa a, yɛ country sɛ na ɔmo compete no, beebi a kɔ a na ɔmo kɔ ɔmo anim. I think sɛ ɛne sɛ bɛtumi aboa yɛ. And professor. Nti wogye di sɛ ɛɛ yɛ performance a ɛ drop drop no ɛɛ jersey no changes of jersey changes of design changes of colours no ka ho. Sunsum nhyɛ da nni mu saa. Professor, sunsum ne deɛ ɛwom ɛwom but ɔn sɛ performance no yɛ drop no it, it goes with the players no performance mm. jesi ne deɛ ɛ count a lot okay. kɔ professor sɛ jesi ne deɛ ɛ spirit kɔ wo bɛ yi wo deɛ sɛ yɛ kɔ program na obi adwuma jesi adwuma ataadeɛ deɛ ahyɛ wo mm, sɛ fa kɔ look at sɛnea wosi nya the confidence but bi a yɛ kɔ yɛ kɔ program bi mm. na sɛ adwuma na mo nyinaa mu wɔ mu no obi ahyɛ adwuma ataadeɛ wɔ nko yɛ ma ɔtaade foforɔ sɛ ataade na nso so mm. nipa akyerɛ sɛ na ɛbɛyɛ o. Yes o o asɛ watom bi saa na ɛteɛ adwuma no koraa sɛ yɛyi wo mu yɛyi wo mu because obiara hyɛ adwuma ataade na ɛde kɔ mm. nko adeɛ sɛ hyɛ wei na fa di akyi ɔnhwɛ koraa ɔmu ma ne yɛn anaso awura to kuro na ɔbɛtena fie nti saa na ade nti professor sɛ ɔhwɛ Ghana Jesus ne deɛ a players ne mmɔdenbɔ ne deɛ yɛdi kan kasa adrɔpe mm. cause na mehwɛ the semi final games yi a professor ɛkɔɔ so yi a wodim sɛ ghana ka hemfa na nka ɛbɛgyina ka ɛbɛyɛ mmɔbɔ ɛti no matter sɛ jesus no eh, design asesa no performance no nso yɛ dɛn ɛwɔ fam nti affection biara nim so gye sɛ eh, eh, afcon yɛ bɔ semi final nka mm. nigeria bɔ against morocco yi na nka na yɛ ghana nka yɛntumi mmɔ ne ntɛm nwie goals Nkɔ extra time ntoa so nkɔ sɛm nkɔ ɛyɛ politics ana. Professor, baabi a Ghana gyina yi deɛ, yɛntumi nnuru hɔ. Wow. Baabi a ne yɛgyina no deɛ, nyame no mekɔ nie. Because sɛ nka Asian mo Muslim ntare mo sɛ napia mo time no deɛ a, anka ɛna saa tam no a yɛ baabi a ne yɛduru no, mm. semis no. Professor, saa teams na meka to saa teams four no a wɔn nyinaa du semi finals no mhm. wɔn nyinaa produce African best players within bɛyɛ 3-4 years mu obiara produce bi ɛkyerɛw how a ɔman no develop football mu mepatɔ dabɛ ne yɛnya abie 1992 1992 Abedi Pele time wow na sɛ deɛ deɛ ɛɛ Stephen Appiah mo Muntari mo ne Essien mo ne Asamoah mo bɛyi nyinaa ɔmo ntumi anwene Africa best player wayɛ adeɛ kora bi a second third ne yɛde wabɛtoto na wontumi mɛgye ɛnyɛ easy ba ɔmo no ɔmo anyɛ lucky because ɔmo bɛ hyia squad ɛno deɛ ɔmo bɛ hyia squad paa even sɛ ɔhwɛ Asamoah gya ɔmo time a mm, easy satana ɛyɛ mm. turo gyia no fɔm ɛnyɛ easy eto mu dɔkpa mo bɔ adwuma saa nti wobɛbrɛ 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 wobɛyɛ adwuma naa but still na ɛnfa sɛ ɛɛ generation ebi ni sɛ ɛna de bi ara yɛ ka n sɛ Iniesta ne Xavi mu asɛm yi mm. wɔn bɛ hyia Messi mu ne nti no onya ɛne Ronaldo mu no Ronaldo anfa Messi na ɛfa ti professor Ghana deɛ Jesus ne deɛ mɛnu kwe nie mɛmɛka sɛ in some way wɔn yɛn fa one direction yɛn fa nkɔ but ebetumi nso affect players because ɛyɛ spirit ɛna wɔde hyɛ wɔn nam wɔde aseɛ the moment a wɔbɛhyɛ wɔn sɛ wɔn ankasa hyɛ wɔ a cause wɔn no wɔn ba no wɔn ba no sɛ ya wɔn nim Jesus ɛhyɛ yɛ a yɛde progress bɛdu saa bere yi. Ɛnti sɛ na wobɛduna saa ananse na ɛda wo bo so deɛ a, na wo koraa woyɛ hɔhoɔ na waba ɛna wabɛtɔ wobɛbisa sɛ ananse ɛda ɛbo so no what the essence of mm. ananse nnɛ ɛde agu yɛ bo so na adeɛ bɛkɔ ara ananse ayɛ de ama yɛn mm. ɛwɔ Ghana football ho nkyekyɛmu koraa ne sɛn wobɛbrɛ but the other ones a ne yɛka ho asɛm red gold ne green a yɛka ho asɛm yi nipa no baa yɛ onim Ghana yɛabakɔsɛm nneɛma nti ɛnam so ɛma yɛ flag no yɛ design yɛ so why ne kɔkɔ ananse wote aseɛ because storytelling nana ɔsɛ ɔsɛ Jason sɛ ebia ɛhyɛ wa yɛtumi ma wɔ flag flag mm. ne jersey no Italy yeah. so ate aseɛ sɛ wohwɛ Spain a ɔmo jersey no eh, tete na Spain a yeah. England ɔmo jersey no a na ɛhyɛ ɔmo Germany fo. ɛɛ wokɔ France a since ɛyɛ start hwɛ bɔɔl blue and black na ɛno a wɔn nsesa no ɛyɛ no na yɛde twa wɔn funuma ɛnti sɛ woba a sɛ wo na manufacture wɔn kit na wondim nsesa no. Tuwani bɔɔl sɔrɔ wɔn sɛ. Ɔwɔ sɛ wɔn na ɛba no. Wɔn na ɛba no. Eti sɛ Ghana yi sɛ ne paa sɛ bi a wɔ ti kɔ na hwɛ TV na sɛ ɔdan ho ɛsɛ info na ɛbɛyɛ a yɛn mɛnum kwe nie adeɛ bi tuma aboa no bi a star na egu ne ho so. Aside that eti this is ne deɛ wɔn mu design no deɛ yɛn mɛnum kwe nie one thing a ɛwɔ mu sɛ Africa ɛ one kit ɛna ɛboa yɛ Puma na ɛyɛ biribiara bɛ Puma fo deɛ nti na wɔn de wɔn yɛ nkɔfoɔ deɛ a wɔn a wɔn de old jesus no ɛyɛ ne yɛ deɛ ne deɛ. Dabi sɛ dabi sɛ ɔn sɛ. Ate sɛ mpanyinfo. Ɛna ya ɛ mpanyinfo na wɔn design de kuma sɛ ɛ afuwe deɛ. Di afuwe deɛ paa nansi a na wo paa kan kan korɛ nti wo kyerɛ mu akyerɛ wo ba bɛ kyerɛ mu sɛn professor nti ɛgya ɔpɛni na bɛntumi gye ama no bɛrɛ ate sɛ na mi anukwe nie wei deɛ m'ani anye ho wei deɛ de kɔ world cup deɛ a abambu wɔ mu. Akɔ the spirit ne deɛ ɛte kɔ fam. Jesse no. Ɛte kɔ fam. Dabi sɛ ɔma mi si wakyerɛ anansi n'ase sɛ anansi ne storytelling nti anansi it's not bad. Ɛyɛ bad storytelling deɛ sɛ yɛ flag no anansi bi anim eti na ne yɛ pɛ nkyerɛmu sɛ yɛbɛhwɛ obi a ɔbɛkyerɛ sɛ deɛ nti na ne deɛ ɛde anansi agu ne bo so. Bi ɔpɛni kɛse bɛte ase a. Ɔpɛni kɛse ɔbɛbrɛ paa bi kɔ anansi gu ne bo so no deɛ bi nim yɛ ne yɛ black star yɛ black star na yɛhwɛ no nkanea ne yɛsusa no na akɔnɔ kɛkɛ. Yɛ ba sɛ ɔhwɛ na bɛti hɔ a. Abɛni pere mo time. Owurade Nyankopɔn. Wotumi sɛ Black Stars na ɛba no. Mm. School koraa yɛtumi kɔtɛ baabi yɛkɔ ɛbo yɛn. Yes. Gye sɛ yɛsɛ ɔmo ntini sɛ bɔɔl ɔmo bɔ no. But nnɛ yi yɛn ne yɛ performance yi nyɛ. Gye sɛ so a yɛsa de biara. Na saa gye sɛ kura first no. Mm. Ɛ sɛ wo kura hyɛw na sɛ wo de nam a sunsun wɔ mu. Yeah. Wɔn a wɔn a wɔnyɛ player na wɔyɛ just eh, supporter na wo ɛnyɛ sɛ bi a match game wɔ no ɛnyɛ match day. Ghana ni match ba wankasa hyɛw na sɛ wode nam a wotumi sɛ obi ni obi ni bɔɔl sɛ wotumi sɛ Ghana. Ɛm sɛ nansa kura amanfoɔ taa tontɔn saa de no bi saa de si no. Yeah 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 yes ɛsan so ba paa amanfoɔ ahyɛ adeɛ yes ahyɛ ase ɛsan wɔn so hyɛ ba. Eti ɛkyɛw saa saa de no a yɛde esi so ehu yɛ no mm. still na de gu so wɔ nipa mu. Yes eti ɔpanin mi no mi deɛ tɛm a mi kasa no sɛ African countries na ɛna wɔn compete no wɔn deɛ na wɔn nsesa no so why sɛ ɛni ɛdeɛ ɛsesa no. Professor, nti mpanimfoɔ nhwɛ no mu ntu anamɔ sɛ Mr. Oketokreko ne ɔmo design nkurɔfoɔ sɛ ɔpanin ɛsrɛ mo wei deɛ na deɛ ɛkɔ anansedeɛ mu a na mo ahwɛ nyame anim deɛ adeɛ ata kudu so boa Prof wei ne yɛwɔ ne sei amanfoɔ nhyɛ da hui bɛde yɛ kena me adom ase yɛbɔ yɛ game against Germany a na yɛbɛhu sɛ saa nkurɔfoɔ gye sena yɛka ho asɛm no saa ɛmmoa yɛn. Ba ebia na wei ɛyɛ test case ɔn bɛ test ahwɛ sɛ. Dabi wei yɛ asa test case bia ni hɔ. Saa. Ɛɛ no ano yɛde kɔ. Ɛmaa no koraa na me adoma wafcon bɛbɔ no ɛno na wɔn bɛhyɛ. Jesse wei. Ɛɛ Jesse wei na yɛde kɔ. N sɛ wɔn wa. Ɛɛ ti Senegal fo no deɛ bɛba. Mali Cameroon bɔ bɛhyɛ wɔn green a wɔn abobɔ wɔn no. Wɔn traditional jersey naa. Wɔn traditional jersey no. Nti ɛbɔ de sɛ Mali fo no ɛba no. Ne yɛ akɔhyɛ nansi. Wobɛhwɛ game no yɛ apɔn a ɛsɛ sɛ ee saa Ghana fo ni. Nti deɛ wɔn ni sɛ deɛ wɔn ta Ghana fo bɔ na obi sɛ the flag ɛte nipa nu ɔbɛhwɛ no na ɛni wɔn mpɛ ɛ ɛ nkɔ baabiara ti country bɛɛ na wɔ paaki so na country bɛɛ so na wɔn so ɛ flag na nam. Mekae mi match bi ase ɛɛ nipa nhwɛ bɔ no bɛyɛ 15 minutes na obi sɛ sɛ na Ghana fo yi. Nti wɔhwɛ match na ntu hu Ghana fo. Sɛ kente time no. Kente time no. Yeah. Yɛ hu bi da. Why kente? Na no gyesi ade bɛs na yɛ fɛ paa. Yeah yeah saa blaster. Yɛlɛ wɔn sɛ yɛ kama kama paa. Previous ones no deɛ na ɛyɛ kama but n sɛ nimdeɛ ntra soɔ. Wei deɛ mesɛ sɛ yɛsi abɔ wɔn to gya yi deɛ. Yɛsi yɛ wɔn bɛsesa no professor. Okay, buga meda ase paa eti eh metwa me hɔ bɛsia na nkɔmmɔ twetwe no nso atumi ahyɛ so ntumi ba yɛsia. Agent fee €150,000 ɛna Sodalic biribi biribi ɛɛ ɛyɛ 55% ɛno nso yɛ 50 nti ne nyinaa kɔyɛ 300 ɛna aka sika no 700 ɛna kɔtɔkɔ afa 420 ɛna wɔn de 280 ma wei ɛyɛ korɔnobɔ kɛseɛ paa na meka ɛɛ. Na me mente aseɛ da. Mengye yɛ soso mengye no ndɛ 280 no mengye ndɛ ɛsisie me mma yɛn bɔ King Faisal korɔnobɔ ansa na me mma yɛn bɔ sɛ kɔtɔkɔ foɔ supporters bɛ pene ama wei nom abɔ wɔn korɔno ama wɔn de akɔma agent no na wɔn akɔgye wɔn de afiri agent no a ɛ wɔn gyerigye gyerigye ɛnyɛ me me deɛ me wɔ me wɔ krataa na Me ne kɔtɔkɔ asan sɛ ɛdu agent fee ɛ ɛ ɛnyɛ more than Liberty ten FM. percent. Yɛsisi yɛn sika no yɛ 40% payment will be about 360 or 300 because sika na anim sɛ ɛyɛ definitely they should pay. Ruza ɛse no ɔgyina bonkum anaasɛ nifa bere a Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛretɔn player no ama FC Sate. Mmra so sɛ people Liberty like Ruza FM. no yɛbɛma wɔn ate aseɛ sɛ nyɛ wɔn nko ara na ɛnim Ghana football mmara mu. Alright, Ɛna nyɛ well, wɔn nko ara eti nso wɔwura eh, Ghana. deɛ yɛteɛ no yɛmfa nsi na yɛntoa so nso ɔhwɛ da yɛbɛbɛdi nkɔmmɔ na meka kyerɛ wo sɛ ɛnɛ yɛne ɔpani kɛseɛ baako bɛdi nkɔmmɔ na eh, sɛ woba West North a wɔno wɔyɛ Masloc boss. Ɛnɛ deɛ eh, wɔno no eh, ɛnɛ ɛnyɛ politics ɛne yɛba abɛyɛ ɛhɛn nti nɛ yɛnim sesa hɔ no football na ne gye ho papapapapa. Nti ɛnɛ nkɔmmɔ twɛ no nso ɛbɛtoa so na yɛaso sɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Na yɛfrɛ no Mr. Isaiah Kwarteng. Sɛ wobɔ West North a, wɔno ɛna ɛyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Masloc boss. Wɔnye nipa atoa koraa. Nti yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ adi nkɔmmɔ na yɛhwɛ sɛ nneɛma bɛsɛ kɔ. Na mo sɛ yɛkɔ adwuafo a, yes, Aduafoman, eh, Aduafoman FC. Adue ɛyɛ adwufoɔ ho. Mo di ne deɛ den paa o. Ɛɛ di deɛ den paa buga. Ɔmo di ne ɔmo di ne den. Ɛɛ buga ɔmo ti ba abɔ deɛ. Adwuofoa. Adwo Adwofoa. Adwo Adwofoa man. Adwofoa man FC. Football club. Oh, okay. Adwofoa man FC. Ɛhɛn nti afei deɛ ɛnyɛ no correct. Adwofoa man FC. Yeah. Na ɔmo te 2014. Wow. Yes, ɔmo te 2014. Okay. Yes, eti opani a wɔda ɛyɛ team ya no nso ɛyɛ Isaiah Kwarteng CEO. Yes, CEO, yeah. Yɛ chief executive officer. Ne nipa to ɛde ma team no. Eti ɛɛ buga ebi di nkɔmɔ. Ehia paa. Na si team yi yɛ sɔmɔ bɔ bra o. Yes. Because bɛ ma ma hwɛ sɛ ɔmo cup bi kura mi sɛ sɛ kyan ɛn kyan bi tumi ɛde bi atoto so ama ya. Yeah, Ɔmo yeah. kuta cup bi wɔ ha. Wɔ ɔmo agye trophy bi wɔ hɔ. Ɛɛ ɔmo sɛ trophy bi. Wow. Trophy bi wɔ ha. Maame nkɔ panyin ne nkyɛn na mebɔ no akɔ aba na ah, yɛnhwɛ srɛ dɛm ase kɔ ɔpɛni kɛse mepa kyɛ mo akɔ aba. Ya me de amegye so bebree. Bɛba kyɛ sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom biribi abɔkɔ na mo sɛ. Nyame adom yɛ ho yɛ paa. Alright, alright. Sɛ ɔde efie ha de yɛ ne waa. Sure, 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 sure. Yɛ ne waa de wo fie ha no ma. So efie ha deɛ me ne mo a. Sure, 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 sure. Na ɛyɛ mo nwanwa sɛ mo mu dodoɔ na nnim me in terms of friend is in the football. Yeah, football. No. Yes, yeah, nti ɛnɛ I think sɛ yɛbɛbɔ mmɔden na yɛada yɛn ho adi yie. Yeah. Sɛ ɛbɛyɛ a dodoɔ na abɛhu who Isaiah is. Yes. Because nyame sɛ yɛnka no ɛba football ayɛ bi paa o. Sɛ na meyɛ football DFA chairman. Wow. Oh yes. Wow. For Dwaboso. Okay. Bodi Bia East and West. Na me handle 5 district. Wow. Team a friend is a Stars and no more Division 1. Me na me promote omo at the bar ɛyɛ Division 2. From third division from to third division division ɛna me de ɔmo ba Division 2. Wow. Edi a ne kuta ɔmo na yɛfrɛ ɔmo Dwaboso Young Stars. Okay. Nti edi bɛ sisa aba abɛyɛ sɛ Hwɛ Stars kora was part. Wow. You see, if you look at football history a, dodoɔ naa mo a ɔmo akɔ anim no, Liberty ɛyɛ a na ɔmo teams ne nyinaa kuta traditional names. Yeah, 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 yeah. Nti sɛ wɔkɔ England nom ne ade ade a, sɛ wɔkɔ te bi a Manchester, Yeah. Ekuro. ɛyɛ kuro. Ɛyɛ kuro. Ɔkɔ to sɛ bi a Watford a, Yeah, ɛyɛ ɛyɛ kuro. kuro. Yeah. Ɔkɔ to bi a Liverpool a. Liverpool a, Yeah. ɛyɛ kuro. Ɔkɔ to bi a Colchester, Yeah. ɛyɛ. Are you getting it? Yeah. Nti mesua saa adeɛ no. Oh, okay. Nti me team yi a yɛfrɛ no Adwufoaman yi, baabi a yɛfiri yɛ ankasa na kuro no din ɛde Adwufoa. Adwufoa. So therefore, Kò di mi de paa. Adwufoaman Ne FC. bɔ ne yɛ ba de di ne di ne tɛ. Adwofoa Ɛ, ne bɔ ne nyɛ ya. Èmi kwan bẹ́ẹ̀ náà bisa sɛ saa sɛ yɔ stars no. Yeah. Ɛyɛ kuromɔfo nyinaa na ɛte team naa n'ase sɛ na You see, ɔsɔ bɛ kyerɛ. time a ɔmo duru na ɛfrɛ ɔmo Dwaboso All Stars. As of the time a na yɛbɔ middle league a ɔmo de ba into yɛfrɛ no sɛ Division 1 na Dwaboso All Stars. Oh, okay. But they were so smart enough sɛ ɔba sɛhwɛ area ha na the only Division 1 club for now ɛyɛ ɔmo. So why not adjust the name to make it Sehwi All Stars? That's And it. that is how Among the come. big time. Yeah, exactly. Yeah. And that is how come edin no ɛbɛyɛ Sehwi All Stars because it was Dwaboso Young Stars ɛna ɛbɛyɛ Dwaboso All Stars. Okay. Ɛna aba abɛyɛ Sehwi All Stars. Ti eti it started from Dwaboso Young Stars. Ɛna ɛbɛyɛ Dwaboso All Stars, ɛna aba bɛduru Sehwi All Stars. Wɔn hwɛ daakye bi bɛtumi anya Ghana All Stars. You see, ɛtɔ da bi a wɔn because of branding ne saa nneɛma nneɛma no so anyɛ smart a, because sɛ yɛbɔ adwofo a na obisa sɛ hin na ɛwɔ quickly na no, it is sending you to baabi a kuro no yɛ dɛ efiri. At least anka mɛtumi aka sɛ ebi Isaiah FC, Isaiah FC, I get it. Mi wɔ private school a mato din Jacob FC, Jacob Preparatory. Na Jacob ne yɛ Jacqueline and Kofis. Me ba panyin ɛde Jacqueline, n'akyiri ba ɛyɛ Kofis, ɛna matwa ne short a ɛne Jacob. Hey, my goodness. It's always that identity. So why is this smart ɛwɔ brand mu ne other things a ɛyɛ ana ɛha adwen kakra. Na meka sɛ Legon Cities baayɛ no, wɔn bɛduru yɛ na wɔn yɛ sɛ daabi, ɛdi ni yɛnfa saa Legonfoɔ no ɛdi na nto so a, in terms of financial yɛbɛbrɛ, but wɔn yɛ saa no, ɛhɔfoɔ mu tete hɔ nyinaa yɛ support team no. You see, saa pɛpɛpɛpɛ na ɛteɛ so nti Adwofaman FC na saa pɛpɛpɛ nti yɛ flag ne yɛ nneɛma ɛna. So in fact, why from yellow ne fɛn ɛna ne yɛ kɛn? Very good. Traditional. Yɛ traditional colours ɛyɛ yellow and green. Nti wohwɛ yɛ jerseys a, I don't know sɛ ebi a producer betumi a produce other ones. You see, yɛ traditional colours no. Nti one season yɛ use yellow with green na obi ehu wey yɛ last season deɛ no. You see, green with yellow, nti obiara ni bɔɔl so a onim sɛ Adwofaman ne yɛ ka ho asɛm, you see. Nti back to Black Stars yɛ na mo ka no, in fact yɛ mu bi kura na yɛ nwanwa, but you see, one thing a Kurt Okraku yɛ ne sɛ he is not helping us o, ɔsɛe nneɛma. O mi ka sɛ mo da mo ta n'akyi paa o. Why Kurt Okraku? Oh, it's not about say yɛ ta n'akyi a anaasɛ yɛ nta n'akyi. Me ma ba bɛyɛ FA boss na me kɛn for 4 years ɛna me gya yɛ, but nneɛma, oh yes. Ah, me sɛ me na me promote two clubs a yɛ ka ho asɛm nyina, me na me promote yɛ division two, inshallah mo ne other clubs nyina. They are clubs a me na mbɔ ɔmo de yɛ de promote ɔmo, yɛ bɛba hɔ, but ɔyɛ deɛ kɛɛte mo yɛ a ɛ ɛni meaning. Ɔn explanation na o de ɛɛba yi, ɔn wohwɛ sɛbi Cameroon ne Senegal mu a, tama ne yɛ susu ano sɛdeɛ yɛsi hu ɔmo gyesi no, saa na ɛte. Yɛfrɛ bibi identity. Ɛno nti na mɛmɛ de Isaiah yi, ɛno nti na wo nso sɛbi sɛbi wo de no kora de sɛ yɛfrɛ mi Prof. Prof, wo nso wo de dɛn? Bugatti. Obi a wɔ ne din sɛbi spiritually no so, obi yɛ bibi kora tia wa yɛ wo din. Yɛte dɛm ha yi. Ɛsɛ din ni a yɛfrɛ mi Dawood. Sɛ Prof ne yɛ mi nickname. Very good. Sɛ yɛte dɛm ha yi, ɔn sɛ wofrɛ obi wɔ outside sɛ wɔmɛhyia wo na wonim wo daa, wobɛtumi a describe sɛ atade a ɛhyɛ me ɛyɛ bi a ɛyɛ green, ɛyɛ blue, ɛyɛ bi a black ana nte saa. But Kurt mu deɛ akɔ akɔyɛ sɛ yɛ jersey na white mbo ekonya firi here, white no ka ne firi. Fine, wowɔ woyɛ football club, ɛwɔ sɛ wonyɛ alternative jersey apart from getting your home and away jersey. Ɛna ebi a wobɛnya white na as alternative ayɛ no ni problem bia, but edu baabi a yɛ red ne kora na akɔ akɔyɛ red wine na akɔ akɔyɛ sɛ tuntum bi, wodwen ho a wonte aseɛ. Hwɛ saa kente yi a wɔn bɔ mmɔden ɛde design yɛ last ɛfrɛ ne sɛ wodwen ho a wonte aseɛ sisi adeɛ Ananse na Ananse no firi no ɔwɔ sɛ na ɔka bibi sɛ yɛ storytelling. Ghana yɛ understanding of Ananse mpo yɛ dɛ obi ka kyerɛ sɛ ɔwɔ ayɛ ho Ananse koraa. Ɛno to koraa sɛ nyasɛ ɛno yɛ sɛ Koku Ananse bi. Wayɛ ho Koku Ananse because the character Ananse a yɛn na ɔyɛ daadaafoɔ debi ɔde abɛyɛ daadaa, ɔde adwen storytelling. Woyɛ ti Koku Ananse a, you know say ne story yi deɛ, Ananse is either going to be bad or good. Wate aseɛ? So ɛdeɛ nti na ɛwɔ sɛ yɛkɔfa Ananse ntentan de to yɛ jersey? That is my understanding sɛ mente aseɛ ana yɛ team yɛ sɛ ɔmo asesa no de akɔ ebi a spider, black spider anaasɛ dɛ ɔmo sɛ ɔkɔ ɔmo a ɔmo yi so sɛbisɛbi mmoa ɔba Africa, ɔbɛhu sɛ ebi a Teranga lions and black lions, they will still use the symbol lion anamɛboa. Ɛda ɔdan mo bɔ no so a sɛdeɛ mekyɛ. Ɔmo a ɔmo yi so eagle ne ade ade, they will use ɛde kuro ne baayɛ no na ɔkɔ hɔ, obi ehu a, yes, fish no ɛna ɛda hɔ no. Nti wokɔ nsuo mu, ɔba adwuofoɔ asese na wokɔ nsuo no, yɛfrɛ no adwuofoɔ ana ne mma nyinaa yɛ dɛn? Ɛyɛ fishes. Look at it, ɛna yɛ dɛn? Ɛda hɔ, you see. Nti no wonya hu yaa, wonim sɛ adwuofoɔ a, this is what they stand for. This is their symbol. We are talking about Black Stars. Yɛ bɔ bi after say yɛsua history kakra no, even star no korɔ mo san de black ba ayɛ koraa no na yɛ wɔ problem, and the explanation say black. Star no mpo gyina hɔ ma hope no koraa no, yɛnyini yɛ aba abɛhu sɛ adeɛ tuntum deɛ ɛnyina hɔ ma hope biara. Ɛne bi fa Kudus to so na yɛn. Ɛnyɛ nwanwa sɛ we are not performing because we've lost identity. Yes. Ɔn sɛ na ɔka bi sɛ wodan wo ho koraa na sɛ bi sɛ bi wohwɛ ɛfrɛ ne sɛ ɛ ɛ Game. game a ɛbɛ ɛbɛ very difficult. Basta na ɛbɛn. Ɛyɛ very difficult. Yeah, yeah. So folk wohu ne rainbow colours na obi nka nkyerɛ wo sɛ house na ɛbɛ yi. Ana te saa. Yes. Biribi ani Gold Stars. Ɛnɛ Gold Stars ba koraa na wohu na you know sɛ this is Nanu Gold yɛ. Stars. Yes. Ato obi ɛte sɛ ɔmo ana ɛba. But yɛ deɛ yi deɛ ɛna sei ɛkyina sei. Sɛ sɛ ɔmo sɛ design mu di. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ. Ɔsɛ ɔsɛ sɛ ɔsi kyerɛkyerɛ no mu di Ɛnyɛ, ɛnyɛ yes. adeɛ yi. Nti aseɛ wɔ mu. Many. Yeah. It will be biara. You see? About ɛyɛ So wahu Yeah. ɛyɛ wood company. Yeah. Nti wɔn bi biara is about what wood projecting the wood. Yeah. Na sɛ sɛ wakɔ akɔ finance ntentɛn what are we trying to project? Ɛna maka sɛ yɛyɛ certain Ghana yɛ certain. Yɛ ka sɛ woyɛ Kwaku Ananse a nobody would want to be associated with even Ananse. Yes. Ɛna mi bɔ. Oh, yeah, yeah, But yeah. Kurt Okraku ne ne nkurɔfoɔ sɛ this time Ghana Black Stars is supposed to be identified with yɛfrɛ ne sɛ Kwaku Ananse ntentɛn. Ba ma te aseɛ. Manya nte aseɛ. You see it? Manya manya die nti a wɔde Ananse ne baeɛ. Okay, ɛne ɛka kyerɛ yɛ na ti Asekyerɛ ne nyinaa ne sɛ tumi no sɛ Kurt Okraku ankasa ɔyɛ daadaafoɔ. Oh, well. Okay. So ɔmo sɛ adeɛ. Ɔno ankasa ɔyɛ obi a ɔn sɛ ɔhyɛ bɔ a ɔnni so ɔyɛ daadaafoɔ nti ɛwɔ sɛ yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ. Yes, ɛwɔ sɛ wɔde Ananse because yɛnim Ghana ha sɛ Ananse deɛ ɔyɛ obi a sɛ wasɛ chameleon wɔ Yeah, exactly. Dadafoɔ dada ne ho bi dada because ho sɛm bi. a yɛkaa sɛ Kwasi Nyantakyi yi a ɛnyɛ a yɛduru baabi Kwasi Nyantakyi yɛ sɛ anka ɔbɛkɔ ɔbɛsesa constitution no ayɛ ne third term ne ade adeɛ nyinaa kɛt mu nyinaa Ɔbaa kasa ɔbɛyɛ. tiɛ ɔbaayɛ ɔmɛyɛ ne third term Ɔbɛyɛ. Ti third term. ɔbaayɛ ɔmɛyɛ ne third Third term term yes woyɛ dɛn wobɛto. ah ɛnyɛ ɔno nkoa ne yɛtumi bɔ league a berɛ a na sponsor koraa ni so Kwaterekwa Premier League. ah ɛnyɛ ɔno nkoa ne yɛtumi disqualify obi ɛberɛ a asɛm no wɔ yɛfrɛ no sɛ court. Yes. Nti kɛt deɛ sɛ kɔsi de yɛ football kɔ minia ɛha adwen but I think sɛ let's go into the division two and that stuff so that we can we can talk more about that. Bɛda ase paa nti afei deɛ yɛbɛwura mu na eh, before sɛ yɛbɛba into ayi division two no eh, ɔpini kɛse yɛbɛsɛ yɛhwɛ ɛyɛ Ghana eh, yɛ coaching system no because yɛde yɛde ho nkɔmmɔ bebree. Nyame yɛ adom a this year eh, June yɛbɛkɔ World Cup. Ghana ɛkɔ bi yɛnya group yɛne Panama, Croatia and then ɛyɛ England yɛkɔ eh, yɛpɛ yɛn mpo yɛbɛkɔ yɛsiesi na coach a yɛde ne kɔyɛ Otto yi eh, ɔpanin coach no yɛde yɛsi coach ne wɔn mmoa yɛn ebi a for your own point of view wode yɛbɛtumi aboa anaasɛ sɛn na wadwen kyerɛ sɛ yɛwɔ ɛyɛ coach Otto Addo ho ɛwɔ this World Cup a yɛba bɛkɔ yi. Well, me nua, ah, me na ase. Deɛ ɛka yɛ nyinaa ba bɛyɛ intro. Yɛnkyɛ atiefo. Na ɛho sɛ amanfo bɛte yɛn nkae a na ɛyɛ politics na ɛyɛ ebi a maslok. But ah, dodoɔ no anim. By dodoɔ no nso ɛsɛn nim. Spanky mu ne other guys no deɛ ɔmo nim sɛ I have a football club a Nice one. maba abɛyɛ chairman da. Nti ɔbɔ me din Isaiah no koraa is more of football. Nice. Ansa na politics aba. Ansa na education nso ayɛ dɛn aba. Nti yɛnkyia football fo a ɔmo ti ɔfidi kɛseɛ yi. Ɛɛ wohwɛ Black Star yɛ coaching job yi a ebi a nana yɛka Kurt Okraku nsɛm no ɔn sɛ onni clear plan biara ɛwɔ hɔ nti ama coaches ɔmo ba Black Stars biara no obiara ntumi ɛnsucceedi. Ɛm sɛ Kurt baa yɛ yi ɛɛ I'm not blaming him wo a wotie me bi ɛnyɛ ɔno but sɛ wayɛ nneɛma bi na sɛ yɛn nso a yɛbɔ adeɛ tie biara no yɛde ne din bɛyɛ dɛ bɛka ho nti it is not out of hatred or whatever ɛyɛ Ghana yie yie nti na yɛka yi wohwɛ coaches a aba ɛkɔ a nyame sɛ yɛnka nokorɛ wontumi ɛnka sɛ wei deɛ ɔbaa yɛ wadɔ no sɛ wohwɛ ɛkwan a yɛfaa so kɔgu yɛn ho anim ase ɛwɔ kata ɛwɔ ɛfrɛ no sɛ ɛɛ kata yɛfiri hɔ yɛsan bɛgu yɛn ho anim ase ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ Ivory Coast na sɛ ɔna yɛampam no na ɔtumi de yɛ qualify no meme deɛ madwene ne sɛ ɔnsan fa yɛn kɔ. But before before we after yɛkɔ World Cup a yɛkɔ gu yɛn ho no ase yɛba Ivory Coast yɛbɛbi yɛbɛsan so gu yɛn ho no ase yɛsan so gu yɛn ho no ase baako sɛ yɛntumi anqualify nkɔ AFCON. AFCON yes nti wohwɛ a na kyerɛ sɛ team no na ɛyɛ decline but in the blue moon naa no na yɛtumi asa abɛyɛ wonders a yɛtumi mm. aqualify a yɛrekɔ world cup nti me ma understand wo a wotie me ne sɛ wohwɛ baabi a coach Otto Addo ɛfiri mm. deɛ wɔwurawura mu yi mm. anyɛ bia wɔde kan akɔ world cup no baako as caretaker coach akɔ akɔnya a bit of experience kakra mm-hmm. ɔbaa yɛn nso afcon so ɔsɛ abɛgu n'anim ase ogu n'anim ase wie no. Ansi hɔ o, the next one so yɛntumi ansa anyɛ dɛn an qualify. Wampa aba atumi abɔ mmɔden a qualify to the next World Cup. Sure. Okay. Nti mi understand. Ɔno nso yɛ Ghana ni though Germany na ɔtena ɛbɔɔ ne bra bebree. Onim Ghana wabɔ yɛfrɛ ne sɛn Black Star no nso bi recent ones a yɛn nyinaa yɛ hu yɛ. I think yɛ first World Cup Germany 206 koraa no he was part. Nti mi hu ne sɛ ɛno bɛboa sɛ baabi ofiri ne baabi a waduru a watumi a qualify aduru baabi a waduru yi deɛ anka in the midst of saa anunguaseɛ ne nneɛma nneɛma nyinaa no wagyina. And one thing I like about him is sɛ ɔntaa nkasa. Ɔn sɛ yɛde dwumadie bi hyɛ wo nsa na wɔ sɛ wo deliver the more na wo kasa no na amanfoɔ nso enya nneɛma bi a ɔbɛgyina so de anya wo ba ɔn sɛ ɔntaa nkasa most of times ɛyɛ ana ɛyɛ ɛfrɛ no sɛ ɛnɛ ɛɛ apart from that no wonhyɛ dɛ nya no nsɛm bi are you getting it nti me deɛ mesusu sɛ yɛmma no kwan na ɔmfa yɛn nyɛ dɛn nkɔ world cup no because anyɛ bia no wafa saa ɔhaw no mu wahu team no wɔn were performing poorly ɛna wasan hu team no wɔn were performing uh, at least uh, uh, better nti ade nti na yɛn nsa nkɔfa ne coach nyɛ dɛn mmra sisi ano so ɔkɔba no ankɔ yi a we have every reason to fire him. Okay. Wate aseɛ. Mm. But deɛ ɛde de ba foforɔ no, ɔba wie no ɔkɔgu n'anim ase anaasɛ sɛ ɛbɛkɔ yie sɛ nkɔ yie no, ɔba wie a ɔbɛhu sɛ story naa na ɛbɛbɔ mmɔden. Because eh, ɔbɛnya excuse. Exactly. Sɛ me team kwan mɛfa ne ntɛm. Exactly. Mede ɔ bibi bibi saa. Yes, but yɛn nua Otto Addo deɛ, ɔni any other excuse biara sɛ ɔnkɔ deliver nyɛ dɛn ɛnfa ma yɛ. Eti sɛ wohwɛ Otto Addo performance yi a, ɛɛ. Wobɛtumi akɔ deliver ɛwɔ this World Cup yi. You see, uh, Otto Addo performance no sɛ the medical kan ɛyɛ inconsistent. Mm -hmm. So what I say. But I am of the view te sɛ dɛm akyerɛ mu sɛ once a watumi ɛde afiri hɔ aba na wa qualify all these obstacles. Exactly. Yɛnyɛ dɛn yɛma no nkɔ. But looking at the group no, mm -hmm. one thing about football until sɛ 90 minutes deɛ ɛbɛbɔ bɛwie no deɛ ɛyɛ na ayɛ nneɛma bi wɔ hɔ but of course ebinom ayɛ investment ama sɛbe mo a motwa bet yɛ a yɛnim bet mu no mm. wotumi hu sɛ match wei deɛ wei bɛhyɛ so at the end of the day mm. wei bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ mm. yɛwɔ uh, group with what uh, England yɛwɔ England Panama, Panama and Croatia Croatia ɛne ɛne ɔmo group yeah. on a good day we should be able to beat Panama adɛn sa the first game mm-hmm. yes yɛ first game mɛbɔ yes yes Croatia deɛ ɛteɛ biara no ɔmo ho nyɛ hu biara saa sure against Ghana no ɛwɔ sɛ ɛyɛ hu ana mɛboa mm-hmm. England ɛna neɛ wobɛtumi aka sɛ deɛ ɛteɛ biara ɔmbɛhyɛ but yɛtumi win saa two matches yi a there's the possibility of Ghana Black Stars advancing to the mm, next stage ɛhɔ no nso deɛ ɛyɛ once pɛ so wate aseɛ ɛtumi kɔ penalties mm. hwɛ no akyi bɔɔl yɛ a yɛhwɛ yie a ɛfrɛ sɛ ɛ ɛ Nigeria ne ɛ Morocco so ne mu deɛ biribi atumi yɛ dɛ ɛsi you remember time a yɛkɔɔ ɛ South Africa hwɛ baabi a yɛkɔduru yɛ mm. so so yɛ make saa ayi no wɔ hɔ da sɛ nyame yɛ adom a yɛbɛtumi aduru hɔ if you look at the player quality a I can tell you sɛ nkɛnɛ deɛ ɔwɔ hɔ sisi yi eh nka wɔ sɛ but unfortunately no ɛyɛ deɛ also not delivering mm. hwɛ yɛ sisi a yɛ striker yɛ deɛ ɔkɔ city ɛno akyi ɛyɛ sɛmɛnyɔ sɛmɛnyɔ mm. you have sɛmɛnyɔ ne kudus mu wɔ hɔ a ɛdɛ mbiem na sisi a wopɛ because on international stage they are performing ti adi nti na ɔmo ba black stars a ɛni kwan sɛ ɔmo bɛ performing nti deɛ ɛno na ɛɛ sometimes ayɛ de hyɛ coaches no. Because ɔdɛn nti na eh, ɛnɛ ɔwɔ Bournemouth, ɔkɔ City. Player no wɔ ebi a City anaasɛ ebi a Bournemouth no. Mm -hmm. The kind of players nso ɔno ɔmo edi dwuma wɔ hɔ no. Mm-hmm. Ɛno nso count o. Yes. The kind of backroom staff nso a coach na ɔwɔ Bournemouth anaasɛ City no ɔno ɔmo yɛ adwuma no. Mm-hmm. Ɛno nso count o. Yes. Because at the end of the day no, sɛ Otto Addo. Sɛ mokɔ national team obiara kɔ obiara kɔbɔ ɛkɔ yɛ duty ɔkɔ national duty na yɛmfa nsɛ ebi a wɔbɔ Arsenal Bukayo Saka mo nyinaa na fa atate atete nsɛm o sure eti wɔn bɛkɔ national team adeɛ nti na wɔn nso wo firi wo national team mu ɛɛba a mika ayi Jessica ɛ Bukayo Saka kɔ a ɔpuvu ne performance no ɛkɔ soro ba wɔn kɔ na ɔba a nkɔ yie. Because Thomas Trippier ta ne anim no buga this time tɛma no bɔ Arsenal ɔne Bukayo Saka mo na ɛbɔ bɛbɔ a but ɔmo kɔ England ɔmo tumi deliver ɛyɛ new coach ɛna ɔmo kɔfa ne nsam ɔmo kɔ ɔmo deliver but ɔmo de sɛ ofiri Arsenal ne ba deɛ a wɔntumi deliver. You see um, Sɛ players bɛ deliver no paa nko yi, because Kevin sɛ Ghana yɛ serious, ɛna nnura akyi yɛde ne kɔɔ yi, yɛsɛ yɛbɔ mmɔden akora yi nkakra nkakra nkakra, wode wobɛkam, but obi twobɔ a ɛkɔ ne bɔtɔm ti no, ɔbɛkɔ ɔmmɔ bi kakra ɛbɛba no na sɛ nipa no agye bi ɛno a, next time yɛkɔ akɔfa nipa foforɔ ɛba saa. Are we building the nation? Na ɔmo kora yɛ pick ɔmo from ɛyɛ yɛ youth side under 20, yɛde ɔmo kɔ Black Stars, yɛ next call up, yɛn nsa nfrɛ ɔmo. Na wɔn sɛ yɛnyɛ Hwɛ, serious yɛ yie. Mo o de hwɛ deda ayi mu ɔmo time yɛ ɔmo time no. A ɔmo kɔ gye saa World Cup a yɛfrɛ no sɛ Yɛ 2009. Brazil. World Cup, right, yeah. Brazil, yɛne Good. Brazil. Yɛne Brazil kɔɔ finals no. O de hwɛ saa guys no, ɔmo nyinaa transit yaa bɛduru team no mu. Apart from that no, Kurt ayɛ n'adwene sɛ saa time, I think he was not the FA. The- Ne yɛ Kwesi Ntachi, yes, very good. Nti yɛn ne yɛtumi bɔ Agyemambadu mu ne saa dede ayu mu Yeah, ne saa Jonathan Mensah Gabi ne Jonathan Mensah nom ne ade ade, ɔmo nyinaa bɛ bɔ Black Stars. Na nti ade nti na nka awɔ sɛ bi U17, U20 ama ɔba akɔ yi, ade no transitioning into the national team ana nyɛ saa, but yɛn ho hwee. Sɛ mo bɔ wia Yɛn plan na mo era na twam ne akɔ form different youth team, ɔmo nso bɔ wia because yɛn yɛ this squad, Salif Ibrahim time. Salif Ibrahim time. Efiri Bani. Afiye Bani mo, Danlad Ibrahim mo, na squad no yɛ solid papapapapa. Yɛn project ɔmo esi ɔmo squad na gu. Salif Ibrahim so na mewɔ player baako a yɛfrɛ no Okocha, yɛsɛ ɔwɔ Salitas. Eh, Yeah, Adwofama. Burkina. Adwofama, yeah. Yeah, okay. Me player baako wɔ Salitas sisi a. Salitas, okay. Yes, ofiri Panabo. Na ɔne Salif Ibrahim na ɛbɔ wɔ 11 Wonders. Me na me release player na de ma ɛfrɛ no sɛ 11 Wonders. Ɛwɔ Techiman. Ɛwɔ Techiman. A sisi ame na ɔka sɛ player no ɛwɔ ɛfrɛ no sɛ Salitas. Ne nyinaa Adwofama nsɛnsɛm yɛ bea. Oh, me ne me wɔ one player wɔ All Stars, ɔna ɛhyɛ ɔmo agency. Sika wɔ boys wɔ ɔno hwɛ. Fantastic. No, football has mo not ma given tɔ me players bi wɔ mo team mu da ho. Oh, you see, one thing a ɛha adwene about Division Two ɛne sɛ player registration, yɛ wɔ amateur na yɛ wɔ professional. Sɛ o register player na sɛ ɔyɛ amateur a, amateur means sɛ bɔɔl na ɔbɔ ama wo no, wo ɛnyɛ adeɛ sɛ wotua no ka. Nti Amateur no. wo ne no contract no ɛyɛ season by season. O register no this season, the following season ɔka sɛ ɔmmɔ ma wo a, ɔnyɛ o player bi. Nti sɛ season no nso kɔ awie na sɛ player no sɛ ɔkɔ different team a, ɔmɔfa no kwa. So what I say, abɔfa no kwa. Nti premier teams ne Division One teams, that is what they do to Division Two clubs no. Nti ansa na woyɛ Division Two club a, wosɛ watɔn wo player no na player no register no professionally. Nti me, that is what I do at Adwofaman. Players na ɔmo yɛ prospect no, me register ɔmo professionally sɛ ɛbɛyɛ nipa no nya contract na sɛ ɔkɔ a, me ne wɔbɛka na manya biribi ayɛ dɛn afiri mu. Ankɔba no saa, Division Two clubs a wohu nyinaa wontumi ntɔn player no. Nti premier no deɛ, ɔpɛ ɛna ɔde yɛ dɛn ɛma wo. Na yɛyɛ nipa bɔnefoɔ to the point sɛ wobɛbɔ mmɔden invite premier team sɛ wo ne na ɛbɔ friendly match a, ɔno ba a, wobɛtumi anya players a ɛyɛ potential, wɔbɛtumi akɔbɔ ne team no, wɔntua more than 5,000 to 10,000 a ɔma. Sɛ ɔne ne bɔ friendly match kɛkɛ. Me ne Brekum Chelsea abɔ, me ne Brekum Arsenal abɔ, me ne ɛfrɛ no sɛ Ice Gold abɔ, me ne ɛɛ ɛɛ Gold Stars yɛne na ayɛ dɛn abɔ. Like, the point I'm making is sɛ no, Gold Stars yɛn ama so, yɛ yɛ arrangement na ama so. The point I'm making is sɛ premier class ne Division One class no, yɛ system no ɛma Division Two class no ayɛ sɛ we don't even exist. From GFA, GFA sɛ yɛ bɛ start season na minua sɛ ɔyɛ Division Two club a, waa na abɛtɔ bɔɔl, waa na abɛtɔ jersey, wobɛsɛn atua biribi yɛ fɛ no affiliation fee. GFA gye yɛ 1,000 cedis ansa na ebenya league abɔ ayabɔ. But premier, I don't think so mo tua affiliation. Dabi, dabi, dabi. Division One. Ɔmo ankasa provide balls no. Na ɔmo asan provide balls ne ade ade ɛde ama. Ayɛ sɛ na mi di Division One bi akyi, Park Academy wɔ fin so. Wow, Park. Yes, yeah, Park Academy. Ɔmo ma yɛ jersey na ɔmo ama balls balls. Alayɛ sɛ first one kɔ na wie a, second one ɔmo san sama balls ni bi. You see, but bisa Division Two a, yɛn na sɛbi o, players ni nyinaa wɔ yɛ hɔ a, saa nkura na enyini bɛbɔ Division One ne ɛfrɛ no sɛ Premier nyinaa hɔ. Kɛtokraku ne GFA ne RFA ne ne nkorɔfo ɔmo nfi yɛ yɛn ansa na yɛbɛbɔ league ni bi no, gye si etua sika. wobɛtua 1000 Ghana cedis. Player bi a wobɛ register no bia no, wo register no amateur a, wobɛtua 10 cedis. Wo register no professional nso a, wobɛtua 50 cedis. GFA na agye o. Saa nso na Kɔnɔkɔ ɛ register player na sɛ ɔyɛ professional, Kɔnɔkɔ bɛtua 50 cedis. Sɛ Kɔnɔkɔ register no as amateur a, ɔno nso bɛtua 10 cedis. Na sɛ mo nyinaa mo tua pɛ. Yɛn nyinaa yɛtua pɛ. But treatment no yɛ But different. treatment no, yɛn wode hwɛ division two clubs ɛwɔ Ghana nyinaa, obi atua 10 million, 10 million, 10 million, wobɛtua de ama Kurt ne ne nkurɔfoɔ no, not even in a single ball ɛne yɛde bɛbrɛw. Wow. Na na mmerɛ bi na ɔka sɛ ɔkyekyɛ bɔɔso no. Hwan ɔkyekyɛ hwan deɛ bɛn bɔɔso? Oh, ɔka Ɔkyɛ sɛ deɛ bɛn bɔɔso? ɔkyekyɛ bɔɔso. Yɛ bɔɔl no akyi eh, last two seasons bɔ ɛyɛ bɔɔl league bisa teams ɛwɔ ha sɛ hwan na yɛbɛrɛ no bɔɔl last season deɛ Don ne- ne ɛbɔ manifesto this no, season saa na ɔkae. ɛna ɔmo bɛrɛ 2 2 balls. Ɔmo manifesto no deɛ sɛ ɔdu baabi mpɔ so otua ɛfrɛ no sɛ nɛ ɛ ɛ referees officiating. Yeah. Ɛnyɛ nokorɛ. Me nua yɛ a na yɛsɛn tua. Sɛ wobɔ woyɛ division two club na sɛ wobɔ bɔɔl sisi a ɛ sɛ wonkuta bɛyɛ 1000 Ghana cedis a, wontumi mmɔ. Every game bia. Yes, because referees no ɔmo allowance no sisi a no yatum a me ne wo kasa yi, referees maako maako four, ɔmo sɛ yɛ three plus Yes. Assistant. Assistant. Yes, Ba ɛyɛ match yɛyɛ officials. Yɛyɛ division mpo deɛ a ɔmo de yɛ taa yi su ɛfrɛ match commissioners. Oh, okay. Ɛna kyerɛ sɛ aba bɛyɛ four. Wɔntua ɛnyɛ ne 600 Ghana cedis allowance o. Wotua 600 Ghana cedis na ɛno mpo no wobɛtua ansa na match no aba so o. Wobɛsɛnde de akɔ RFA Takoradi ansa na Sunday na so. Ɔmo ma srɛti referee ma naba. Ansa na referees naba, referees ne ba nso a, wo na abɛsɛn atua saa nipa four no ɔmo transportation. Referees naba no. Yes. Baabi ɔmo firi baayɛ bia no, wo na abɛsɛn nti ɛno nso wantua ɛnyɛ no bɛyɛ sɛ ebi a 500 cedis na wɔde 500 kɔka 600 a wasɛn dɛ ɛsɛ nyɛ 1001 ansa na the players no bɛdi di day. Na sɛ referees kwa normally ɔmo ba, wo na ɔbɛsɛn fidi ɔmo. Yes, but deɛ wɔn mu ni sɛ sɛ wo induce obi nti no, most at times no referees na menim ɔmo te sɛ boss mo deɛ, ɔmo ne ni aduane nhyehyɛeɛ biara, ɔmo nsuo biara nom kɔ mbaa bi. They don't want the situation a ɔbɛka sɛ me na me buhu me na mama wɔ aduane nti kɔyɛ dabi dabi. Referees no nti feed ne ade ade deɛ ɛnka ho, but wankasa wo pɛ mu no wo de bɛma ɔmo, and some of them, they even reject it. So ɔtɛ sɛ the point I'm making is sɛ wohwɛ saa nneɛma a ɛyɛ nyinaa, kɛɛte ne ne nkorɔfoɔ bie no a ɔdwen yɛn ho de sɛ agenda mema fa a me ne nkurɔfoɔ bi tu anammɔn no sɛ ɛsɛ a yɛwɔ yɛ region nti ɔmmɔ mmɔden a na yɛnteɛ ho. We are still under ɛfrɛ sɛ the western region. Yeah, Takoradi. Yeah, wọ́n sɛ football regions ne deɛ Kurt is still using the 10. Yeah, the 10, yeah. Nti mekae sɛ yɛkɔ middle league bi ɛwɔ Takoradi ɛna mekɔhyia no wa no wɔn bisa sɛ na sisi a yɛwɔ western of ne other five regions ɛka ho ama yɛba bɛyɛ 16 ade nti na still na wo use ɔsɛ infrastructure mene ha adwen Wow. Infrastructure. Dwofaman FC deɛ, in fact since 2024 a 2014 a yɛbaeɛ, yɛabɔ mmɔden akɔ middle league maako maako seven. Na yɛkɔ middle league bi a, team bi a wɔbɛhyɛ at the crucial stage biara no, ɔno ɛkɔ division one. 2015 deɛ ɔhyɛeɛ yɛfrɛ no Fijai United Takoradi. Ɛna ɔtoa so ɛkɔɛ ɛna ɔbɔ mmɔden ɛkɔgye frɛ sɛ division one. The next one, 2015 2016, Sky FC. Yɛne nana ɛwɔ group ɛkwan a mofa so ma wɔ Sanata ne team no ɛhyɛ mi no. Wɔ Sanata deɛ. Sanata, yeah, MTN FA Cup. Yeah, me man, me man, two players no kɔ just a season, they ran away and came back. Ɔmo antena. Aspect of sɛhwi players na ɔmo ntumi ntu kwan de bi no. Oh, okay. Yes. Ɛna Wilson nso bɔ ɔmɔden yɛ dɛn ɛkɔɔyɛ. The third one ɛyɛ Simon Ehoma. Na Simon ɛyɛ district chairman, na ɔyɛ me colleague. Tama na meyɛ district chairman for Dwabo so bea boodi no. Na Simon nso ɛyɛ district chairman for ɛfrɛ no sɛ nɛ Ɛlɛmbɛlɛ. Nzemaa hɔ. Nzema area hɔ. Nti na ɔyɛ me colleague. Nti time a Kwadwo Anka time so wie no, ɛna ehu sɛ Simon ɛyɛ colleague district FA chairman. Nti yɛ ma no medi. Ɔyɛ district FA chairman, ɔbaa ya no no nso ɔyɛ mafia mafia saa no. Yes, Maria, ɔyɛ big man. Ɔbaa ya no no nso de kɔhyɛ baabi a ɔbɔ ne bɔɔl. Ɛkɔɔ yɛ ɛno nso yɛ ne ɔno first match ne deɛ mpo deɛ na ɛyɛ elimination. Nti wobɔ ya nti saa time no wobɔ wa match a na wokɔ fie. Ɛna yɛkɔɔ yɛ na ɛno nso Basake Holy Stars ɔhyɛ adwumfo aman ɛna ɛno nso ɔtoa so kɔɔ ɛfrɛ de sɛ Division one. Division one. Awie ɛna yɛsan ɛbaa Sɛhwi. Bibi ani ɛno. Me na me gyina mu fight yaa proposals ne letters ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛ hosti ɛyɛ middle league ɛwɔ ha yɛ me Isaiah me teɛ. Wow. Ɛna wɔde brɛ wɔ Bibiani dance park na maame nna ewura Kwasi Adu ase. Mmoa a wɔde boa CEO no mmoa a wɔde boa clubs efiri ha kɔɛ no na nyɛ easy saa time no clubs a na yɛyɛ Western North clubs no ne yɛyɛ mako mako I think sɛ uh, four so Adwofaman FC ɛna Bɛkwaman okay. ɛna okay. um, frɛ no sɛ Sehwi All Stars ne yɛyɛ three yeah. Okay. Nti at the end of the day no. Eti Bɛkwa nso yɛwɔ team bi wɔ hɔ saa. Oh yeah, Bɛkwaman. Oh okay. Very strong team. Okay, wɔ sɛ. But two seasons ago. Ɔmo nso gyae because of nsɛnsɛm yɛ ayɛ keka yɛ a. Because ɔmo ankasa ne yɛ ya. Si na ɛnyɛ easy. Sɛ wa season bɛ kɔ na ɛsɛ na give up ana. Mɛ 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 ba hɔ I hope be my last ɛyɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Nti yɛ ba bibi ni no. Bibi ni nso mɛ ne All Stars ɛna ɛkɔ finals. Ɛsɛ hwii teams mmienu. 2022. Ɛna ɔmo de penalties eyi yɛ yɛbɔ 3-3 on regulation. Wow. Na nsɛm deɛ ɛnyɛ ne nyinaa na ebitumi ayɛ dɛ aka wɔ ha. Ɛna mma nti ɛna All Stars ɛwɔ yɛfrɛ sɛ division one ɔmo ne Adwofama na ɛkɔɔ finals a ɔmo bɔ ɔmo de penalties. I think it was 7 6 or 8-7 ɛna ɔmo de yɛ dɛ ɛkɔɛ. Yɛwie a na yɛsan kɔɔ the next one. Ɛno nso yɛsan kɔɔ Nzema. Okay. Yɛne secondary 11 wise. Yeah. Ɛna ne yɛwɔ group. Ɛno nso 11 wise ɛhyɛ 11 wise ɛna bɔɔ ɔmɔden yɛ dɛn ɛsan qualify ɛkɔɔyɛ nti wohwɛ a last season 11 wise de sɛ wɔn yɛ Premier League team because wɔn abɔ Premier League na nneɛma na asesa. Exactly, wɔn hyɛ 2-1 ɛna wɔn nso ɛde kɔɔyɛ gyina yɛ sɛ wohwɛ yɛ history about 6 of the middle leagues no team bi ɔbɛhyɛ biara no na ɔkɔ team bi ɔbɛhyɛ biara last season ɛna yɛn ntumi anyɛ dɛn anqualify a yɛn nuanom Soccer Lions bɔ ɔmɔden kɔɔyɛ deɛ yɛde Supun Fidelity for ɛba division one ɛba division one no nko ane middle league a for the past bɛyɛ 6-7 seasons na Adwofama na FC yɛanyɛ dɛn yanko bi. Let's come to FA Cup. FA Cup prelims no teams a na ɛwɔ ha nyinaa no mmerɛ biara no na yɛ Adwofama ne All Stars. Last time wo hu yɛ. Yes, nti last season po deɛ no yɛne ɛyi na ɛbɔ King Faisal. Yes, ɛna ɛkɔ bɔɔ yɛ nti yɛ force paa. Yɛ qualify do round of 32 ekohyia Samates yɛbɛ bɔɔ no obibi ɛne dance park. MTN FA Cup. Ɔmo bɔ yɛ 5-1. Yɛne ɔmo kasa sɛ masa yɛ ntumi mo mo ma yɛ nkurɔfoɔ mpɛ sɛ ɔmpɛ ɔmo twa bet no ɔmo ntwa nkɔ ɔmo sɛ ɛ woyɛ CEO ntumi mɛka bet asɛ. Wow. Yeah. Nti, you see, that was my idea. Say, yeah, area hɔ no yɛnya nya division one da. Nti deɛ me fighting nyinaa has to do with ɛyɛ friend sɛ division one. Me yɛ ma fam deɛ biara sɛ anka yɛbɛnya division one, but unfortunately, yɛkɔ a yɛtale a na awa, yɛtale a na awa, yɛtale a na awa. Baa no nyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Akwa remember sɛ Gold Stars ɔmo brɛ obi ne Gold Stars. Ɔmo brɛ paa before so ɔmo brɛ some years. Yeah, from some years paa. Kwasi Adu to na bisa sɛ waba ha. In fact, he is our God. Yam sɛ nka no kora. Yɛmfa bibia nto nkyɛn. Football in Western North Region. Yes. Takoradi for the to the bi ɔmo nyɛ papa. Sɛ nti sɛ mpa. Because you see the whole Ghana kora last season. I think so no on Yeah. So he is even ruining. Masa so wo bɛn Kwasi Adu a. Yeah. Ana wo sɛ wo nipa de wo nipa. Ba emu bi a yɛ bɛn no ne deɛ yɛnim sɛ ɔyɛ God. Okay. Baako bisa sɛ sisi a abambuo deɛ aba. Wow. Abambuo na aba no. Aba from the angle sɛ competitive football ɛna Adwofaman yɛpɛ sɛ yɛbɔ mmɔden na yɛsan kɔ back na yɛkɔ restructure yɛn ho ansa na yɛbɛsan ba bi ma yɛ dɛ yɛba. Nti issues about league division 2 Nti mo ma hold on kakra. Pɛ sɛ hold on because the system is not fair. Yɛayɛ deɛ hɔ sɛ yɛyɛ biara no, I don't think sɛ ɛboa yɛ. Nti for now no we have decided sɛ we want to hold on to saa league no ne ade ade na yɛ making sure sɛ team no ɛbɛ fa ne ntampa yɛ dɛn afira nsa yɛbɛsɛn aba yaba. But friendly matches nom ne ade ade ayɛ sɛ yɛyɛ rebuilding because saa 10 years 11 years yi yɛayɛ fam deɛ ɛnyɛ easy. Football nyɛ players ne binom kɔ dodoɔ no akɔ nti afei na ɛwɔ sɛ yɛsan recruit France young talent no de yɛ dɛn Ɛde ɛba mu nti ɛhɔ ɛna ama abambuo kakra yɛ den aba. Ɛnyɛ easy o, senior. Hwɛ, season bɛkɔ awie no, ɔmmɔ ka ɛnyɛ ne bɛyɛ 40,000, nyɛ ne bɛyɛ 400 million o. Ɛyɛ division two point. Yes, because wobɛkɔ middle league, players yi ɔmbɛdi boot abɛtɔ, balls abɛtɔ, jerseys, ɛnyɛ easy o. Na tɛma mi wɔ Park Academy sɛ yɛkɔ match a, ɛyɛ fuel because ɔmo complete bus, nti wobɛfa bus, ɛyɛ fuel, ɛyɛ from Ɔfɛnso to ebi a yɛkɔbɔ game against ɛyɛ Busua Dwarf ɛwɔ Cape Coast a, ɛwɔ so wokɔ Saturday, ebi wɔ so ɛwɔ so wokɔ Friday. Sɛ game no yɛ ebi a Sunday a, ɛwɔ so wokɔ ebi a Friday anaa Saturday, wobɛ akɔgye hotel. Na ɛti football is not easy. Me football ma me tɔn me Sprinter sɛ na me wɔ Sprinter. Oh Charlie, I'm telling you. Wobɛtɔn. Football ɛnyɛ ma me easy. tɔn me Sprinter. Football nyɛ easy koraa. Ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ easy koraa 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 koraa. Na wonim sɛ na yɛwɔ team bi a yɛfrɛ no Anɔkye Stars. Yɛ meti saa. Ɛnɛ ɛwɔ yi. Anɔkye sɛn wɔ Akɔntɔmra? Dabidabi, ɛnɛ wɔ ɛyɛ Asan so. Oh okay, yeah. Ɛkɔ fam. Yeah, ah, Akɔntɔmra ne Koto Stars. Koto Stars, they are there. Ɔmo ba yɛ ma me hyɛ ɔmo. Ɛna Mighty Warriors. Three, ɔmo nso wɔ hɔ. You see, but ɔmo de, ɔmo mmɔ division o. Because ɛka na ɛwɔ mu no, team ɔmo no mmɔ da hɔ. division two, yes. Team no da hɔ. Wokɔ Boako a, na ɛwɔ team yɛ fɛ no Boako Nationals. Na Boako Nationals nyɛ dɛ ɛni hɔ. Pono kurom na ɛwɔ team yɛ fɛ no Western United. Powerful team. What a name, team no yɛ kama Yes. paa. Western United. Western United. Pono kurom. But ɛnɛ, because nipa a wɔbɛdi anim no, one spend ya me say season ni bɛkɔ awie, ɛnyɛ ne bɛyɛ 400 million. Na awɔ yere wɔ wɔ mma Wohwɛ ɛwɔ nkwadaa abusua. nsua. Ɛna ɛnyɛ adeɛ sɛ boys nankasa nso mpa a wɔne ɔmo ɛyɛ adwuma, players no, about 70% of them no, ɔmo nyɛ ɔmo adwene nso sɛ ɔmo bɛbɔ bɔɔl no nso ayɛ dɛn. Ama wokora wode hu sɛ Yes. koraa. Ah, season akɔ awie no mpo na team bi wɔ release no, ɔkɔ ano asan no. Ɛ me no kasa mi o, two players a ɔmo yɛ Golden Kick FC, ɛ mo a ɔmo kɔ MTN FA Oh, yeah, finals last season, yeah, ɔmo yeah. kɔnɔkɔ no, ɛ ɔmo two players wɔn hɔ, me na me de ɔmo maa team no, ɔmo ankɔ, ɔmo gu hɔ. Mi o players a mi de ɔmo maa Tano Bɔfo akɔ a, ɔmo ankɔ, ɔmo gu hɔ. Mi o players a mi de baako nso po ma ɛfrɛ no sɛ nɛ ɛ ɛ Ken Pfizer kɔ ne nam hɔ ara na wadan ne ho like majority of ɛdɛn them. Reason bɛn? Ɔn sɛ reason ne sɛ some of them no, yɛn nsɛhwɛfoɔ nansɛn na nneɛma asesa ama yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛtu kwan akɔ akɔtena baabi. You see, mo obi mfama no nsi bɔne. Data ɛne me ankasa a mayɛ football no na meka, ɔmo nya opportunity sky, mede two players kɔɛ, ɔmo asan ayɛ dɛn aba. Ɔkɔ na onya bi mmɔ kakra bi a, na wasesa ne nneɛma anya bi a, wagya ne yerenom, wagya ne nneɛma binom, ɛna ɛkɔm nso ɔmpɛ sɛ ɛkɔm bɛyɛ dɛn. Bɛde no. Ɛbɛde no. Ɛbaa deɛ. Nti ya few ones na ɔmo ayɛ ready no nso deɛ, I can tell you for a fact say they are making it, because na Adwofaman everywhere ah, na GFA ba bɛyɛ club friends registration a, Adwofaman na ɔmo de yɛ friends demonstration. Okɔ hɔ sisi a, they know us. Clubs nankasa nso anim yɛ, nti anka team bɛn na yɛpɛ sɛ yɛde yɛ player ɛkɔ a ɔntumi nkɔ? But the players are, some of them are not serious. Ɔmo a ɔmo yɛ serious no de, I can tell you for a fact say they are there. Nti football no, running football no, senior, ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Na ɔde ɛhwɛ municipal ha, division two club na ha, division two club na ha. Ebi ni ha. Last two Last seasons two na baako bi seasons. wɔ ha. Me nua Sidof, ɔna ɛyɛ I think sɛ sports master for Sawase so. Na ɔka mpanimfoɔ no ho. What's the name of that club? Sɛ na yɛ sɛ Yɔso United sɛ bi. Yeah, na ebi no wɔ hɔ ansa na ɔbɛsan ayɛ ne Yɔso yɛfrɛ sɛ FC. Ɔsan ayɛ ne Yɔso FC a yɛwura Buma ɛbɛso mu kakra, ogya yɛ dɛ to a de kan koro Buma mu nyinaa bɛso team mu deɛ na Isaiah ma so team mu for 11 years. Ɔn sɛ ma yɛ ade. Na ɛ ɛ team no, adeɛ nti na wɔnhwɛ on this side ɛnfa nkɔ academy, because academy ni deɛ ɛna See, ɛboa paa. Academy no ɛyɛ very expensive. Ɛnyɛ club bi a na yɛfrɛ no academy o. Yɛn ne yɛnim yi o, yɛyɛ ade yɛde ato yɛ ɛwum sɛ nkwa ne yɛ nketenkete a obi sɛ na ɔde din bi a Justice Academy ane bi a Bugatti Academy ne ade ade. If you want to run academy, Charlie, ɛnyɛ easy. Infrastructure na ɛwɔ sɛ wonya no, ɛnyɛ easy. Nti me private school no, ah, last season sɛ inter schools U13, me school na gye yɛ. Nti ɛhɔ na sisi a mede m'ani ayɛ dɛn akyerɛ a, nkwadaa na efiri hɔ ba no sisi a maduru JHS. Two a uh, this year koraa mɛtwerɛ three. Okay. A nkora na ɛba no Wow. ɛhwɛ sɛ ebe push wɔn na yɛde wɔn ayɛ dɛ. Akɔ Awura team hɔ no mu. nkakrakra. But to start academy infrastructure ne nneɛma a wɔbɛfa mu no. Because ɛnyɛ wɔsɛ easy. ɛwɔ so campaign kora nyinaa wɔ faako. Ɛnyɛ easy. Ɛno deɛ how do you do it? Wɔfa But wonim koraa. deɛ ɛyɛ no sɛ yɛn mpanimfoɔ a wɔwɔ se na ɔfa ɔmo nsɛm wɔ bi no. Wopɛ ɔmo mmoa a wonya. Because akwa remember sɛ ɛɛ yɛne Sɛwi All Stars ɔmo di nkɔmɔ last na ɔmo ka sɛ ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. The last week. Ah, na Yeah, bɛyɛ last week. Some month ago they wanted to even sell the team. Wow. Sɛwi All Stars. Man. No. Sɛwi All Stars. Oh, okay. Yeah. Wow. And Yeah, now they your friend yeah, wana. they wanted to sell the team. Because emu na nya kra. Kyale ɛnyɛ easy. Ɔmo sɛ yɛayɛ sɛ football no gyama because of the business aspect ne nti Yeah. ɛyɛ wo a woyɛ no nko a. Ah, Kofi Prosper ah, ɛnyɛ easy. Kakito bi anka ɔmo tɔn team no. Wow. But ɛm sɛ Akando ne DC no ɛna ɛbaa mu a. I Sɛ think akwa sɛ- remember sɛ last 2 or 3 years koraa na ɛba sɛ ɔmo tɔn ba sika no ne ɔmo sɛ sika no susa. Sɛ ɔmo In fact, menka ɔmo management no ho. Me player ɛna ɛwɔ hɔ. Me ama ɔmo bɛyɛ two or three players koraa. Ɛna team no right from day one na meka ho but the current management of All Stars menka ho. I can't speak for them but I can tell you say they are struggling. They are Your friend struggling. no PR mi boa. Yeah, wɔn wɔ support ɔka team no pa supporters. They are struggling. Ɔmo kɔ A bɔɔl ɛwɔ koraa sɛ na ɛyɛ yes den. ɔmo kɔ bɔɔl koraa na ɛyɛ den. Last week na ɔmo appeal for sɛ ɔmo hia mmoa ɔmo sɛ ɔmo tɔ bus. Sure. Sɛ ɔmo nya bus. Cause sprinter deɛ. Ɔmo nya sprinter koraa Ɔmo at kɔ least. far away. Division two na ɔmo sprinter o. Wow. But middle league no ah na ɔkɔ middle league bi a gye sɛ ɔkɔ gye loan. Yes, ɔkɔ middle league bi ɛtɔ da bi a yɛtena radio so sɛ ne yɛ srɛsrɛ sika nti time a menya this appointment a decision so aba sɛ memmɔ competitive yɛfrɛ no sɛ league no amanfoɔ ask sɛ ah na sisi yɛ mpo na agya waban aba a yɛ anka bia bɛkɔ yie. Nneɛma bɛkɔ yie ɛna ayɛ dɛ ɛna wogyae no nam sɛ ɛnyɛ badwam ɛna sɛbi akokɔ bɛto sometimes na akɔ, ɔto ntɔ da bia you need to be very strategic. Nyɛ nsɛm nyinaa na yɛbɛtena bɛka but for now that's the decision a ɛnya abotire akra. yɛnim sɛ going forward no obi baa me nan so sɛ sɛdeɛ mayɛ adwufama no sisi a maba yɛ ɔso yi adɛn nti na yɛnyɛ bi ɛwɔ ha and the challenge I gave to them ne sɛ sɛ menya players a wɔyɛ committed a menya hu sɛ team ɛwɔ ha a wɔbɔ wɔn ho mmɔden a I will support them. Sɛ Oh yes. I will support them. Ɛno deɛ mɛka wɔ ha sɛ menya players and nkurɔfoɔ ɔmo ayɛ ready a bɔɔl no sɛ ɔmo bɛbɔ a because we can't have a whole regional capital Ɛyɛ very without serious. a single division Division two, division two koraa yɛ ni. Ɛwɔ hard. Nti ɛne mpanimfoɔ bɛkasa na yes a whole regional capital ɛsɛ mi n'o kasa yɛ pere sɛ yɛnfa ɔmo nte yɛ ho na yɛn ankasa yɛ nyɛ region. Na wo nso wo ni bi. Wo nso ni bi. Metwerɛ letter kɔ ɛfi na modality ɔmo de maa yɛ ansa na yɛn nsa bɛka coast club number of division two club old players, schools and sports colleges ne ade ade, a lot of nneɛma a yɛ ni bi na abɛba yɛ ɔso nankasa no korɔ ɔyɛ yɛ ni kora ɛyɛ ni bi wɔ hɔ a ɔbɔ league nti wobɛyɛ dɛ Aha kora yɛni coast, yɛni coast league. Mi ba mu sɛ mo bɔ league. Dabɛn na yɛabɔ coast league ɛwɔ municipal a wate ha no mo. So far Bia West ɛna sɛ one of the district na wobɛte a na ɔma bɔ baako bi nso wobɛte a mmerɛ bia no na ɛyɛ deɛ ɔmode bɔ promote team no ɛde aba division two ba coast league ankasa Bi ni ha. yɛne bi wɔ ha nti we have a long way to go but I think sɛ Asɛm so. mowɔ ha yi deɛ nkakra. Oh, yeah, bɛtumi afa kyerɛ sɛ ɛbɛboa. Na yɛne minister di nkɔmɔ bi but nkɔmɔ buga yɛn alɛ sɛ yɛsi fuma ne. Yɛsi fuma di nkɔmɔ. Saa. Yɛakɔ no sɛ no bɔ. Saa, yeah, minister nso deɛ mea me biribia me biribia no ha wonya ka sɛ ha ne yɛfa ne Oh, yɛnyinaa minister ne wɔ very it's all about football na sɛ wohwɛ na ne suade hunu no a ɛyɛ very serious. Can tell you sɛ yɛ a yɛbɛn no no yɛnya one of the finest brains a sɛ yɛgyae backbiting ne political witch hunting na yɛgyae papa ne sɛ ɔnyɛ ntotoeɛ a ɔmo de agya sɛ wofiri mi office a nkyɛ biara bɛyɛ just a minute no ɔbɛboa yɛ bebree nti ɛmɔ mpaeɛ ne yɛhwɛ. Nyame yɛ adom a week yi yɛbɛba na nti wede yɛnya ɔpanyin kɛseɛ de yɛbɛsi ne so na yɛakɔ prɛ mu. Oh, sure. As a sportsman deɛ. Sure. Okay. Yɛbɛkɔ. Yeah, yɛadom yɛ paa. Right, eh, abusua yɛda mo ase na nkɔmmɔ hwɛ no wotumi sɛ yes nkɔmmɔ no nso atumi akɔ no mi paa na yɛne ɔpani kɛseɛ ɛyɛ Isaiah Kwarteng yes wotumi sɛ yes ɔba wobɛsɔ no ɔfa wɔn ɛne yɛ ansa na mɛkɔ no wode ma memfa wo ntwam yeah mo ne abayewa bi a yɛfrɛ no Mary Amponsah Mary Amponsah yeah, Black Stars ɛwɔ Black Stars ampem yeah, ampem Dakoa dakoa yeah, wowɔ ne yeah. number one day wode yɛ ne interview okay. sɛ ɔbɔ nipa mmienu mmiɛnsa din a ɔmmɔ me din a wow Ɛna wo sa wɔ ɔmaa team anaa? Oh yeah, na yɛ from Power Ladies. Sɛ Adwofaman FC, mm-hmm. yɛ nickname ɛyɛ Power Boys. Okay. Nti mi te Power Ladies mm. a Mary Amponsah ɛbɔ obi. Yes. But deɛ mi yɛ nyinaa no, Adwofoa community yɛ te secondary school bi yɛfrɛ no Adwofoa community senior high. Yeah. Nti saa school no a yɛte yɛ no, na yɛ ni hwee ɛna idea no baa sɛ yɛ mmɔ mmɔden ara na yɛnyɛ no football more or less like academy sɛ deɛ wɔkɛ mm. nti ɛhɔ nti wo a wonim bɔɔl bi a bɛba adwofo senior high deɛ na wontua one cedi me ana na mehwɛ wo nti me na mehwɛ Mary Amponsah SS from SS1 to SS3 wow. a wontua one cedi ne maame yɛfrɛ no Madam White ɔyɛ madanseni Na bɔ a Mary bɔ no na ɔde kɔpie mu wɔ ampem dako a kɔpie mu wɔ Black Princess ne mm. Black Queens a ɛnɛ ɔdi ne dwuma ɛnɛ sɛ ɔwɔ China wode wo ne no yɛ interview a ɔbɛka the kind of adwuma a ɛmu bi yɛayɛ de ayɛ dɛ asopɔt nti yɛaba ha yi deɛ yɛbɛbɔ mmɔden sɛ mpanimfoɔ bɛgye yɛ yie na yɛne amanfoɔ so wonim sɛ mewie sɛ wɔ so Osa. Oh yeah. Ɛna sɛ ɔyɛ ɔso bɔ ya. Mi wie sɛ wasi. Na mi yɛ dining hall prefect. Mi wie 205. Oh nice, oh nice. Ɔsɛ mi nya akora o 205. Wow. Eh, saa mmerɛ na mo de na na wo JHS o. Ee ɛ 205 wo JHS. But buka sɛ wa wie. Mi wie JHS 205. Saa tɛ na wo wie tie. 205. O nso wie JHS 205. Easy. Ah, 205 no JHS. Nice. Mi yɛ science student. Yeah. Wow. Yeah, science student. Actually, ɛnyɛ easy. Ɔsɛ. Amafo hu ya. Ɔmo yɛ ti akyi ni wɔ ho. Mekuta two masters o. Wow. Including MPhil. Wow. Nti sɛ me ne me colleagues no yɛ yɛ yi na ɔmo de ɛfrɛ ne sɛn ɛɛ qualification ne ade ade a yɛ anam hwɛ ɔmo se yaa sɛ yɛ kɔ hɔ paa ɛne Mary wo ni very good Mary Amponsah wo ni. So nti ɛɛ yaba yi deɛ yɛ bɛ yafa mu deɛ. Maame mi sa wei last one ami nkɔ ahoma so. Alright. Ɛɛ combine politics and wɔ education business and others ɛɛ sɛ na stress ne sɛ teɛ. Yes, that is one thing a ɛha adwene very stressful. Wow. Because me wɔ private school ti sɛ deɛ waka yi. Me wɔ football club. Yeah. Me san yɛ active politician. Yeah. Paa ɛnde ɛnde Nti sɛ super active paa. Wowɔ wowɔ yere na sɛ wo yere ante wase a how do you combine these things? Yeah. Ɛnyɛ easy. But thank to ɔbaa nso amene no hɔ. Wow. Lucy sɛ ɔte saa nneɛma wei nyinaa Yeah, yeah, yeah. ase sɛnea ɛnyɛ easy. Sika afam Yes. time. Na wo adakora mpo no wo nae. Yeah, yeah, yeah. Ɔho. Ɛna I believe in one thing sɛ yɛsɛ nipa abɛgye din. Yes. Abɛgye nyinkyɛ. Yeah. Because deɛ yɛyɛ nyinaa no sika no wɔ bi koraa na ɛwɔ sɛ wo de ɛwɔ sɛ nya impact. Yeah, yeah. Nti yɛnya nya bi te sɛ deɛ amanfoɔ wɔ ɔmo di yi. We feel sɛ kakra bi a yɛbɛnya no yɛmɔ mmɔden na yɛmfa mmoa. But me na yɛ very stressful. Ɛnyɛ easy. Time de. Eh, serious. Ɛnyɛ easy. Mekɔrɔ na meka sɛ wosa yɛ proprietor na ah, Oh, wosa yes. sɛ saa. Yes. Ɛnyɛ no Wosa bia mmienu mewɔ pɛ. ada yi mpo a menka Yeah, nkyerɛ yeah, wo sisi. yeah. Ne ne ne. Challenge easy. Ɛnyɛ easy. Wobrɛ, wobrɛ. Ɛnyɛ easy. But ɔbɛyɛ ne dɛn ɛno nti na yɛaba. Yeah, yeah. Yɛbɛyɛ yɛafa mu deɛ so. Nice. Wobɛtwɛn sɛ obi wɔ question bi bisa wo. Yeah, yeah, yeah. Anaasɛ Amanfoɔ obi- start frɛ koraa. Mewie phone aba amanfoɔ start frɛ. Okay, wɔ eti eh, yɛbie phone lines na yɛn mu so adi nkɔmmɔ na manya me first caller ɛwɔ ahoma no so ti maame nfa ne na yɛn ni nkɔmmɔ. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Na kyerɛ frɛ m K2 sɛ hwɛ bodua. K2 sɛ hwɛ bodua mbɛkyɛ maame ntie wɛ. Mea me boss asa kwaten na na metie no. Nice one. Na ɔyɛ obi a ɔbɔ ne ho mmɔden paa. Okay. Last time ɔmahene organize program bi wɔ ha, football program. Ɛn sɛ no kɔla no na ɛbɛgye. Wow. Adwofaman. Yeah. Ɔno adwene no ekura no no. Sɛnea osi teɛ no Nyame ma n'enyi n'akyɛ. Sure. Na deɛ ɔhwɛ no asase wɔ so biara nso Nyame mma ne nsa ka. Amen. Na meka kyerɛ sɛnea ɔka sɛ yɛ so a ɔpɛ sɛ team baa no ɔmmɔ ne ho mmɔden na hu coach Musa. Yes. Na mu nyinaa nkɔmba ne na ehu sɛ nea nso benya bi a yɛsɛ benya support kɛseɛ paa de ama no. Yeah. Because Ghana ha no sɛ bɔɔl ɛni hɔ a nkabom ni hɔ. Nti sɛ ɔboa ɛma sɛ wi so sɛ wi nso yɛnya team a yɛbɛda no ase paa. Ɛkyia no akasa yie paa na menim sɛ nimdeɛ na ɔwɔ no. Ɔde bɛboa nipa dasani biara. Meda no ase. Nyame nhyira no. Alright. Nyame nhyira wo so paa. Eti eh, wo so wobɛtumi afra ba na nkɔmmɔ a yɛtwetwe no wo so watumi de wo deɛ abɛka ho na yɛbɛhwɛ sɛ yɛpɛ West North especially ɛyɛ sɛ woba ɛyɛ ɔsɔ no ma yɛ football no nso atumi akɔ n'anim. Mebakyɛ wo dwuma bi a wokasa fi. Boss, good morning. Good morning sir. Yɛfrɛ no Agye Kamo, mekasa firi Aputu. Kamo sɛ bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ paa, ma menkyia Bugatti. Nice one. Ma menkyia man no a waba hɔ wɔ Adwofia FC ɔmo panin no. Nice one. Ne mmɔ n'aba so paa, ɔyɛ very good na kakra meka sɛ amanfoɔ mmoa no na ɔntumi nfa ahwinso ntu mpɔn. Na prof, na ba m'asɛm so no, ma meni ka nkyerɛ obi wɔ yɛ kurom, wɔyɛ adwuma, madamfo pa yɛfrɛ no Joe. Okay. Ɔtwi pragea wɔ gyina ase, mebɔ n'aba so paa, wayɛ papa bi ama me. Yo. Na de ɔmo asɛm ne sɛ, deɛ medi kan kɔ Gyifinya players no a ɔmo wɔ Ghana ha, wonim sɛ journalist foɔ no, mo na bɔɔl no ɔbɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ, ne gyina egyina mo so paa. Ɛka football a ɛne journalist a mowɔ hɔ a moyɛ sports ne adeɛ ano, football. Yeah. Obi yɛ player na ɔyɛ adeɛ sɛn, yɛbɛhu no a egyina mo so. Yeah. Because mekae sɛ yɛ player bi te sɛ Chesela. Yɛwɔ journalist bi a yɛfrɛ no Kofi Asare Boako Abatey. Yeah. Ɔna ɔde saa player no pie yɛ. Mhm. Nti kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ. Mhm. Bɔ football amanɔno deɛ yɛbɛhu players o, yɛbɛhu player ɔyɛ good o, mo adwuma no a moyɛ wɔ hɔ no, mo koraa mo nim bɔɔl no bɔ sen wɔn a wɔbɔ bɔɔl no. Mm. Nti yɛsrɛ mo sɛ player bi wɔ Sahwia Mhm. anaa player bi wɔ a oyi ne ho a, mo praise no more. Okay. Nti ɛno na ɛbɛma obi koraa ti baabi ase a mate prayer obi nka sɛ deɛ mo praise no mekɔpɛ no ahwɛ. Yeah. Nti ɔkɔpɛ ne hwɛ na ɔhu na ɔsɛ ɔyɛ good a ɛbɛma no saa chance no Mm. ama no abɛnya blaster ayɛ dɛn Abɔ. abɔ. Okay. Ɔhu deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ no. Yeah. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ saa ɛɛ coach no. Ɛm sɛ Adoframa FC ka asɛm bi me ne no yɛ adwene paa na ɛyɛ me dɛ paa. Mm-hmm. Wohu sɛ efi a Ghana ha no meka kyerɛ wo sɛ kɛtɛasehɛ no ɛmpɛ. Ebi a na obi wɔ ne interest bi wɔ coach no afa. But sɛ sɛ a watumi adi a qualify akɔ World Cup. Te sɛ deɛ na papa no ka no, papa no onim football mu paa na bɔ n'aba so. Okay. Ɔmo mmɔ mmɔden sɛ ɔbɛma no akɔ. Ɔkɔ na ɔprove yɛ wrong a, yɛba a ɔntoa n'adwuma so. Okay. Sɛ wɔntumi amprove yɛ wrong na ɔma ɔkɔyɛ ɔkɔsɛe ne ho pɔtɔ a, ɔba a ɛneɛ coach a wode ne bɛba foforɔ no, ɛno na wɔbɛhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛka ɛfiri a wode coach foforɔ kɔ na sɛ yɛkɔ kɔ ɛkɔgye no wiase a ɔbɛma complaints bebree. Mm. But sɛ yɛsa start start afresh a, ɛbɛboa yɛ because mekae sɛ me na mesua adwuma wɔ Accra mekɔbɔɔ justify bi wɔ Awosi Ɔdɔgɔ no baabi a Apɔsɔkɔgye Safo school no wɔ no. Mm-hmm. Eh, yɛfrɛ ne sɛn? Tubumati jet, ɔmo faa no under 17, financial problem yi a papa yi ɔka yi, ɛno na meka yi o. Mm-hmm. Yɛfaa me, nipa na wɔfaa me de wura Tubumati jet under 17, yɛyɛ me card biribiara a mede bɔ bɔɔl. Eduu baabi no na papa no a ɔsponsor me ma menya biribi kakra di no, ɛwɔ camp hɔ no, mm-hmm. ɛna otuu kwan, otuu kwan, aduane koraa onya bi nni. Mm. Nti players no a wɔde wɔn bɛkɔ a sɛ wɔn nkɔbɔ bɔɔl a, ɛyɛ na mfomsoɔ no bebree mfiri wɔn o, ebi wɔ hɔ koraa wɔyere wɔn ba. Mm. Nso wɔbɛkɔ hɔ bɔ bɔɔl no nso wonya bi bɔ wɔ hɔ na ɛna wobɛyere wo ho ama obi ahu wo koraa ama wo 20 cedis bi anaa 30 cedis bi. Yeah. So nti papa no a wɔkata saa no me bɔ mmɔden sɛ Ghana mpanimfoɔ anaasɛ mpanimfoɔ no a wɔn nsa wɔ bi no wɔn mmoa no na ɔde prayer no bi kɔ a Yeah. wɔtumi ayɛ sika kakra asɛn de ne nipa no Okay. ama nipa no a wɔwɔ hɔ no nso sɛ onya abɔɔ no bi wɔ koraa wɔnya bi ayɛ dɛn ahwɛ n'abusua ama ɛbrɛ no a wɔbrɛ yɛ ɔde kɔɛ no anumunyam aba mu ma daakye ɔno nso anya so mfasoɔ Meda ase. because kakra mepɛ sɛ meka na kyerɛ Buga pii ma me Okay. da wase paa Me nso meda ase paa. Eti Buga sɛ wate. Eti ɔno nso ɛdeɛ no no. Yes. Ɛɛ ɔno nso wakasa paa. Football nye easy koraa. Mebakyɛ wo dwuma bi a wokasa fi. Sir, hello. Mebakyɛ wo dwuma bi a wokasa fi. Pastor, yɛ fẹ́ wọ́n tètè ní Kojú Collins ẹ̀yí ọ̀sọ̀. Mebakyɛ Kojú Collins. Mm, maame tie wɔ yi. Yo, mi dara ase, adwuma yi, mo yɛ adeɛ paa, mo ayɛ adeɛ. Okay. Ɛɛ, ɛyɛ mi dɛ sɛ ɛnɛ ɛnopɛ na mo kasa fa coach football ho. Coach football no, mi fi sɛ mpanyinfoɔ ɛboa. Na yɛ develop coach no a, ɛbɛboa ɛwɔ middle of children no. Because sisi a no wokɔ schools mu a, nkwadaa no wɔn kasa wɔn nim yie bibiara adibuo no ɛni hɔ. Na nnipa bɛbu adeɛ. na ɔyɛ yie a ɛyɛ mpɛn pii no sports nso ka ho bi. Yeah. Nti yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ no those days yɛhyɛ aseɛ kɔ yɛhyɛ aseɛ ɛɛbɔ yi a mpo yɛde division two ne yɛn mu nyinaa ka ho na menim deɛ ɛdi ɛbɛtɔ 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 fam nti yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ no wɔn mmoa because always no premier and division one no sɛ wɔn ti nkɔla a wɔn abɔ na wɔbɔ premier division one no nti yɛbɛsrɛ wɔn mu ani nkɔ fam hɔ okay na wɔn yɛ na wɔn ti nkɔla no na nkɔla no ɛyɛ deɛ a ɛbɛboa yɛ paa because nkɔla no this time wɔn wɔ sukuu mu a. Ade mu no koraa nni hɔ. Ɔmo mu hwee. Discipline wɔ fam. Na nkwadaa bɛ discipline a edu baabi a sports so ka ho bi o. Yes. Sports a bɛ ka ho bi. Sports no ɛnyɛ ne nyinaa na bɛyɛ a wobɛkɔ anim akɔkɔ si akan ɛwɔ team kɛse mu. But at least ayɛ no koraa no ebetumi affect wɔn kasa wɔ life. Nti awofoɔ no wɔn ani nkɔ wɔn so bi. Medase. Okay. Na asahia no ade bu ɔlɔ atɔ fam. Mate. Nkɔla ho wee. Mate paa. Eti wɔn nso ɛdɛ mi ba kyɛw ne ma bi a ɔkasa fi. Ampakyɛ papa ta ne nsi akurafu. Papa ta sɛ wɔkɔ deɛ. Nyame adom na mo soso ɛ. Nyame adom ɛho yɛ paa mi ntie wɔ yi. Yoo yɛbɛda mo ase ne adwuma pa a moyɛ. Okay. Me nua na ɔwɔ hɔ me nua na ɔwɔ hɔ na wɔse wɔyɛ team no. Mhm. Wɔnyɛ adeɛ. Na Western North adeɛ baako a sɛbi sɛbi mprɛ duasa ebu yaba paa yɛ frɛ no sɛn. Wosi wobɛtumi ayɛ yɛ no yɛnhwɛ. Mm. Sɛ nipa no yɛ adeɛ no anka ɛdi hia sɛ yɛde gyidie ta akyire sɛ oh deɛ woyɛ no yerɛ wo ho na yɛ no. Yeah. Na yɛgu gyina akyire a yɛ no yɛnhwɛ. So na wo so yɛ yɛ no yɛnhwɛ. Mm. Wɔyɛ wie no akyiri ba mfasoɔ so afei na na aniberɛ so so aba no ho. Yes. Ɛna boys no ankasa so wɔn mbrɛ wɔn ho ase. Players ni boys ni bi mu adeɛ. Mm. Wonim sɛ bɔɔl na wode bɛyɛ adwuma brɛ wo ho ase. Sure. Coach bɛkyerɛ wo na watumi ayɛ na watumi abɔ akɔ w'anim. Na mpɛ sɛ mbisa sɛ haase bɔɔl no wɔn abɔ anaasɛ wɔn bɛbɔ no dabɛn. Haase bɔɔl no nora o wɔn obi anhyɛ wɔn ne Dreams FC. Mpakyɛ bɔ sɛ sɛ. Obi anhyɛ bi goalless. Ah yoo. Okay. Na yanom nso bɛbɔ dabɛn. Wɔn bɔ wɔn ne yanom no no. Ah, yaa no sɛ yaa no wohwɛ a ɛnyɛ kɔtɔkɔfoɔ ɛnyɛ ɔma na ɛyɛ yaa no. Ɛnɛ ɛnɛ kɔtɔkɔ ne yɛyi na ɛbɔ ɔmo ne baabi ne gold stars. Ɛyɛ nnɛ ya ɛnɛ yes yes ɔmo bɔ ne nnɛ. Bɛbɛ akyɛw ne ma bi a ɔkasa fi. Sɔfo. Yes sir. Amadi di ojugu. Ɛ ojugu sɛ wɔkɔ deɛ. Ebi de sɛ Accra House of nka papa. Accra House of Oak eh, isɛ ɔma yɛn wura ho ɛno a ɛno a ɛno. Mebatwo kyɛ yɛ mie ni nkɔmɔ. Hello. Ɛna Accra House of Oak nneɛma nkɔ yie ama yɛ. Ɛna bɔ bɔ no yɛ toro kakra. Ɛɛ prof. Kata yɛ asɛm si mi sika. Okay. Na na twema wɔn wɔn yɛ de bua sɛ na ɔkiri bi sɛ minista sɛ yɛafa politics ne ɛyɛ ankɔtɔ sukuu ho a ɔnim sɛ dwuma a ɔyɛ no deɛ politics deɛ yɛnni nti nti ɔmo mmɔden because afɔ ɛba yɛ a ɔmo to abɛyɛ politics saa na. Oh, ojugula no ojugu ojugula no nyɛ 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 ah okay eh ma memfa nipa mmienu bi nka wɔn na yɛmfa nsi na mm mebakyɛw ne ma bi a ɔkasa firi. Yeah, teacher college lọ sábà fi o. Mebakyɛw eh, bɔ ne tiaw na yɛnkɔe. Yoo, ɔyɛ wo nsɛm na mekasa ma mɛnti na otwa me. Mesrɛ wa, hwɛ, wobɛyɛ so a, yɛwɔ team bi o, Grayson. Yeah. Ɛne di Jerry Stars, Samatas mu nyinaa na ɛhyɛ ɛhyɛ ase o. Okay. Wọ́n sɛ ɛdɔm nyinaa bɔ piri o. Wọ́n ɛyi Grayson sɛ wɔ yi, ɛna Grayson agu. So ɛsɛ baabi a yɛpɛ nfɔ nso no, ɔmo de confidence bi mu ma amanfo a, ɔmo nhwɛ ɔmo interest. Okay. So interest no enyim sɛ bi ɔbɛboa community na edu baabi a enyuma bi wɔ hɔ ɛkɔ asɛ bi ɔba saa nipakuo no. Ɛno ɛno no deɛ ɛno deɛ ɛyɛ aside football nti yɛnhwɛ football ne side mu adawoma. Sɛ football na meka no football na meka no wosɔ obi bɛba no ebi abɔ ɔno deɛ nka nka na yi ho ne plan ho deɛ ɔdɔn sɛ ɔpɛ mfasoɔ mfasoɔ so no nko de kɔ a yɛn nso na ɔsɛɛ ma no nti ebi baabi a ɛsɛ ifo so na ɔhwɛ hɔ Okay. ansa na wɔn de agyapadeɛ bi ahyɛ obi nsa. Mate. Ɛda ase. Yo, me nso meda ase paa. Ɛɛ ɔn sɛ buga ɔn sɛ sɛ investor bi ba kurom sɛ ɔpɛ asase de ayɛ adeɛ a ɛɛ ɔwɔ botaeɛ nti a ɔde ba. Ɛndɛ. Ɛhɛn obi ba sɛ ɔba abɛsi school obi ba sɛ ebi a ɔba abɛyɛ company. Yes obi ne company sɛ sɛ football sɛ ne gye ho a na wayɛ. Ɛhɛn nti ɛno deɛ. Wonim deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ yɛwɔ social corporate responsibility. Yeah okay. Banks ne companies ɛwɔ ha nyinaa no. ɛɛ wɔ sɛ wɔn bɔ mmɔden nso yɛ dɛ ɛsupport yeah because sɛbi wotɔ mi kooko wotɔ maame kooko mm. ɛyɛ maame kooko na ama ɛnɛ wayɛ deɛ woyɛ yi so ate ase nti as part of giving back to the community no ɛn na sɛ me maame baa no mm. ɛbɔ bɔ a ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden a sɛ sɛ jesus ne nneɛma nneɛma bi a wɔn nso yɛ dɛ wɔde support mm. but wɔn deɛ ano sɛ they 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 have come to do business nti ɛno ara ne sɛ ɔmo nyɛ ɔmo sika na ɔmo kɔ ɔmo nyɛ bibiara nfa nka ho ɛno na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no. Yɛn bisa sɛ ɛɛ mi ma te team ɔmo a ɔmo wɔ team ɔmo approach those ɛyɛ campaign for help I'm telling you I'm telling you sɛ yɛ yɛ approach ɔmo all the time ɔkɔ bia wɛ sɛ ha de mi nya ma ha tama yɛ de mi de league ba no ɛna mi approach mpanimfoɔ mi nso mpo mu nyina ɔmo anfi. Wow. Wata sɛ mede letter proposal letter paa de kɔɛ ɔma mfi nti deɛ me nua no ka no yɛ nokorɛ. Okay. Sɛ woyɛ company na waba west north a ɛwɔ sɛ woboa because ɛnyɛ deɛ wopɛ ara ne sɛ wobɛgye sika ayɛ dɛn mm, akɔ welfare no football nso ka ho. Kwakora bi wɔ hɔ a ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛnya scholarship akɔ akɔsua adeɛ nko a mm. ne deɛ ane sɛ ɔno nso bɛbɔ bɔɔl ane nte saa nti woyɛ adwene sɛ makɔ akɔma wei mu sɛ mehwɛ nkora sɛ school na sɛ ɔmo a ɔmobɔ bɔɔl no nso agya ɔmo a ɛha adwen nti hwɛ MPs ne DCs ɔmo a ɔmo ɛbɔ mmɔden paa yɛ ɔmo a ɔmo hwɛ football fo mm, mm. so wɔsɛ deɛ hwɛ a ananka ɛɛ fɛn sɛ Tamale yɛ MP yɛ na ɔyɛ Idris mu nyinaa na nka ɔmo bɛwura football so ɔna sɛ anka na ɔmo bɛwura football ba yɛn nkurɔfoɔ no wɔka hwee a. I think so Kumasi kɔ Dr. Frank Amoako Hene. Exactly. Ɔno nso yes. Gya odi akyire saa. Sika mu nyinaa na ɔmo wɔ ɔmo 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 wɔ friends and class ɔmo yɛ dɛ ɔmo ɔmo run. Nti akɔ akɔyɛ sɛ MP wei matua wei kasa yi ma yɛ wei ma na ɔmo ɔmo bɔɔl na ɔmo ɔmo sua adwuma no ɔmo nso ayɛ ɔmo de. Because obi so profession no. Obi nso profession no. Nti wo atɔ books wama obi scholarship no deɛ ɔbɔ bɔɔl no nso dɛ na wayɛ ama no watɔ bɔɔl ama no na wayɛ dɛ. Obi nso mpo tua affiliation fee for the division two class nyinaa season ne bɛhyɛ ase MP bi na wɔtua ne nyinaa. These are some of the nneɛma a woyɛ a mmabu no ɔmo ne wo ni asɛm. Wo nso sɛ woka sɛ mayɛ wei a obiara nso hu sɛ wayɛ adeɛ wei ayɛ dɛn but ɔmo ba a it's like yɛnyɛ wei yɛnyɛ wei and that is why emu bi where we are coming from mm -hmm. education politics ɛne baabi yɛde yɛn ho ayɛ dɛn akɔ akɔ wura no because private sector we are there education we are there mm. politics we are there nti sɛ yàmmoa no yɛnka nkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ if you come to education sei ɛna ɔmo hia free politicians wɔ when it comes to football sei na ɔmo hia free politicians wɔ a wote hɔ a one term koraa ne yɛ tu. Ɛɛ kɔ yɛ ɔgya sate paa ma bɛ fa naa hello. Hello. Mibakyɛ odi na baabi a ɔkasa fi. Bàjẹ́ fẹ́ mi Brian ọmọ kẹsẹ̀ firi baabi ẹni tẹnu Dumasi. Ok baabi ẹni tẹnu Dumasi mpatsọ maame nti wɛ. Mo mo ayɛ adeɛ yɛ dɛm ase paa na ɛ mo nsɛm no nyinaa baabi a mo kan a me nso mi ka bie yɛ Jesse n'asɛm no. Ese Jesse n'asɛm no Ghana yɛ yɛde nneɛma bi adi agorɔ saa ama sese nfufuo adane yɛ kwaeɛ. Because deɛ ne nua Bugatti kan yi mhm. Jesse ekuta spirit paa wɔ team mu. Woso bɛti team na ɔde Jesse bɛdi agorɔ deɛ a masa wontumi nyɛ hwee ma ne nyɛ yie. Mhm. Ebi a ne ɛ countries ne yɛ ne wɔn bɔ yi nyinaa obiara Jesse a oyi su ne dada ɛno ano ɔda su. Mhm. Ɛyɛ dɛn na Ghana nko adeɛ yɛasesa no bɛyɛ sɛ three times nie. Ɛbɔ koraa. Ɔho eti sɛ mpanimfoɔ no a. Ɔmo yɛ saa ɛɛ changes no. Mo ma yɛn hu saa mpanyinfoɔ no yɛn ne ɔmo ndile o because etumi ma sɛ ɔman afei bɔɔlo na yɛsi ɛyɛ yɛ adeɛ a yɛde gyigyi yɛn ni ɛyɛ yɛ adeɛ a yɛn ɛyɛ Africa Brazil na ɛwɔ yi. Ɛho nti yɛ saa changes no for jesi ɔyɛ no mo ma yɛn hu ne yɛn ntumi ne ne nidi na akɔkora dansi. Ɛsɛm o deɛ ɛno ɛbɛtɔ mu da bɛn? Ɛno story saa deɛ papa. Nti mo deɛ yɛma mo yɛma mo adwuma paa yɛtaa mo akyi. Yɛnim sɛ yɛn yɛ ka mo mo bɛte na mo nso mo ama yɛn. Nti deɛ ɔhwɛ gyesi no so sɛ ɔne ɛhwɛ GFA no so na ɔno ɔde gyesi aka ho a ɔyɛ kɔko bonsam a ɔte gyesi so no ɔnyi ne ho mfiri gyesi no so na yɛmfa yɛ Ghana team no nyɛ adwuma na afei deɛ yɛbrɛ ɛwɔ yɛn nkuro mu ketewa. Oh my goodness. Hey. okay. Wɔ mi ntumi nfa ɔfɛ ni bia bi mu ti yɛ ni si nti ɔpini kɛseɛ wo de yɛ wie na ɛ o last but before sɛ o o last word bɛ ba no ɛ yɔ so as ɛyɛ regional capital yɛ ni any facility biara yɛ si akan wɔ hɔ wɔn nso wɔn yɛ asotɛfo bɔ aseɛ hɔ ɛ anwene ne sin seconds na fa o last word twa to na ɛ yɛn fa wo nsi. You see, ɛno de menim sɛ eh, MC. Yeah. I remember sɛ mena di ho nkɔmmɔ saa astrotef no a yes. anwene ne se ɛwɔ hɔ no nti megye di sɛ wɔbɛtu ho anammɔ okay. But wohwɛ deɛ da Christine na ɛnyɛ bad o. Ɛnyɛ bad koraa. Ɛyɛ standard nti te sɛ deɛ yɛaka yi ɛne mpanimfoɔ bi bɛdi nkɔmmɔ ne ahwɛ ɔmo nso ɔmo interest no ne ahwɛ how best a yɛbɛtumi anya formidable team so ɛwɔ regional capital sɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛtumi ayɛ dɛn akɔ yie nti yes, very good. Nipa no Nyame nhyira no, nokorɛ no na waka no, the players ayɛ no, because at the end of the day ball ɛyɛ business, all right, but obi na ɛde ne sika ɛba bɛwura mu nti deɛ yɛde yɛ sika ɛba bɛwura mu nyinaa na mu adeɛ a, I'm telling you sɛ bɛyɛ 70% of Sefwi boys no mu adeɛ. Yes, yeah, yɛ run football no, yɛ players no about 70-80% sɛ deɛ nipa no kan mi nim sɛ ɔyɛ footballer, deɛ ɔka no ɔyɛ turodoo, they don't respect. Nti ɛtɔ da bi a wosei wayɛ ready paa sɛ wobɛboa ba wohwɛ akora bi ne ne yɛ ne su ne ne ban bi a ɔyɛ a na obisa sɛ ntumi mfa me sika nkɔhyɛ sɛ nipa wei. Ɛyɛ very serious paa. Nti ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ, but I know sɛ going forward one day no ɛbɔ mmɔden na yɛtu saa deɛ no ho anammɔ mɛ link some players binom a ɔmo wɔ yɛ region mu, ɔmo wɔ din so, yɛ club administrators, we are here, ɔmo nso let's discuss. Are you getting it? Adi nti ɛba saa megye di sɛ ɛbɛboa, but ɔmo respect ne deɛ, I'm telling for fact sɛ ɛwɔ fam nti ɔmo improve ma yɛ. Nti nua mɛda mo ase ɛwɔ the opportunity given. Football persons and we are here to support nti mmira no mmira no biara no yɛni nkɔmmɔ. Me nua Ketu abuduam bi a ɔwɔ biara no, yɛnkyia no good morning, na me minister nso yɛnkyia no, Sam Jerome yɛnkyia no. Adwofama na esi Nyame adom akyena mo ne Mfantema mo kɔ bi agye esi bi wɔ hɔ a, I think sɛ ɔmo kɔ akɔ akɔbɔ ɔmo hɔ nti yɛn na obi biara ase ɛwɔ this great opportunity na ne mɛyɛ the only day ada yi nyinaa ɛbɛba. Meyɛ Manchester United fan o. O saa. Kyale yɛn nkɔ yɛ nti ana yɛde yɛ ti ewurawura bɛ kyale nkɔ yie o, nkɔ yie ɛnɛ. Michael Carrick yɛnim sɛ deɛ ɛbɛsi akɔ, ɛyɛ asɛm o, yɛda yɛ da o. Ɔmo sɛ dada. Ɛna mesan yɛ kɔtɔkɔ na yɛ sɛ atwe afa yɛ bo si ameyɛ kɔtɔkɔ ni o, ɛna meyɛ go stars. Ɛnna wɔde deɛ mene ɔde sɛ mene ne nhyia koraa o. Wɔyɛ Chelsea. Mimi wɔ Chelsea ɛwɔ Hearts. Wowɔ Chelsea wɔ ha, ɛna metamfo baako ɛna wokɔ Spain deɛ a ɛyɛ me support Barca fɔ nkakra. Ɛna ɛna ɛka o. Ɛwɔ so sɛ Abere nfa. Abere nfa. Right. Okay. Yeah. And, thank you very much. Company yɛ dase paa. Okay. Eti sáré ti wɔ. Eti ma yɛ no pere kese na ase san sɛ wɔyɛ adwuma yie paa na wohwɛ a wotumi sɛ yes, Adwuofoman FC ɔno ɛna ɛyɛ siwu nso ɛde ma team no na ɛnɛ ɔne ɛde twe nkɔmɔ. Nti ɛyɛ Isaiah Kwate ɔba West North no ɛna ɛyɛ kyɛ sɛ Masloc boss a ɛɛ wɔde ne ho ahyɛ into football mu yie paa na mi nhyɛ yie paa. Na deɛ kyɛn sɛ mo a mo interest ɛwɔ football ho West North, Nyame yɛ adom a yɛde number bi bɛto dwa na mo afrɛ da number no na kyɛ sɛ mo ne yɛde didi nkɔmmɔ a ne nyinaa yɛhyia ne yɛho kwan a ɛyɛ, especially sɛ woba ɛyɛ ɔso a yɛbɛfa so a yɛn nso yɛ football yɛbɛtumi apagyam. Nti Coach Musa alɛn sɛ woyɛ wafam deɛ paa, eti Nyame aboa mo yɛnya ɛyɛ Mr Isaiah Kwate ne deɛ na ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa, all the sports media sɛ yɛwɔ ɛyɛ kyɛ sɛ kurom a yɛn nyinaa yɛbɛka ɛho abɔ mu na kyɛ sɛ sports no yɛn nso yɛtumi apagyam kama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ West North, especially ɛyɛ Yɔɔso ɛne ɛho kuro nketenkete na yɛtumi aka ɛho bɔ mu na yɛtumi apagya ɛyɛ sports no nso ɛwɔ ha. Bugatti. Chairman. Kakra bi na memfa games yɛ bɛtɔ dwa wɔ amono no nso mfa mmra. Yeah, ɔpanin Mr Isaiah wakasa paa, wakasa wakasa paa kyerɛ sɛ football na nkasa wotumi sɛ na n'ani gye ho paa na ɛnam biribi so ɛna ma nipa bi tu anamɔ te sɛ wohwɛ sɛ nea beginning na osi yɛ sɛ nka ɔno a ɔtɔn sprinter ɔbɛtra sɛ ɔbɛmove nkwadaa nketewa ɔmu ba wɔn akɔ wɔn anim no, but I think sɛ abɛnbu yɛ aba sɛ na ɔka no other institutions a maba kurom ha na mo so kakra wɔn nsɛm no mo mmɔden sɛ mobɛtumi abɔ because ɛnɛ politicians ade baako ɛwo wɔn paa no no youth no pɛ bɔɔl mm. Ghana ankasa pɛ se yɛpɛ bɔɔl nti sɛ woba na sɛ wode ho bɛwura football mu sɛ wo support mu ka bi a gala bi na ɛkɔ so wɔbɛte aseɛ wopɛ sɛ wo support hwɛ Isahaku sika a Isahaku asoa yi papa yi ɛna ɛdi so asoa no sɛ ɛnyɛ sika ketewa o sika kɛseɛ but ɔfa no kakra ɔdim safety ne mm. movie sporting cp Leicester sika bozi nti sɛ wofa akwadaa ketewa sɛ woboa na wode sika hyɛ football ma by buga players so to be honest with you they should be oh, disciplined me no players deɛ players woyi mu 100% a ɛmu bɛyɛ 80%. O sɛ ɔsɛ 80 but mɛgye adi because ɔbɛka sɛ yɛkora yɛkɔ hɔ yɛde ɔnsɛm no kɔ baabi player kora yɛmfɛ no agye ne din agye ne namba no na ɔne nipa ko a yɛyɛ ti na ohun sɛ ɔgyina hɔ kora ti yɛ player a wɔwɔ abobɔ player yes yɛhu sɛ wɔyɛ adeɛ sɛ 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 nipa sɛ wɔnim wo kora po approach you yes because of performance ɔbɛnya abotire agyina hɔ atie deɛ bɛka akyerɛ no attitude bi ɛɛ o yɛn na yɛn ho adi nkyɛn saa na yɛwɔ nti no mm. kyɛ sɛ wɔkɔ yɛ nie asa asa bɛka sɛ yɛn sɛ yɛntwa no mɔ bi kɔ ɔkɔfrɛ no a yɛkɔ Christmas holidays no mm. mekɔ spɔto akwadaa bi mm. na bɛ ɔsɛ ɔka sɛ meka kyerɛ wo na akwadaa no expect sɛ me memfrɛ ne time biara mm. wofrɛ no krampa o oh, senior me ba o mayɛ busy ne ade ade sɛ ah, wow player na wopɛ sɛ player na mepɛ sɛ meboa no eh, ɔsɛ ɔba eh, because me me team bi di nkɔbɔ ɛna mede ne picture ɛne some other ɛyɛ particulars ɛsɛne no ɛti nipa no ɛpɛ sɛ me ne akwadaa no lɛnke na one day mede akwadaa no ba ba me mefa akwadaa no a wɔte senior mayɛ busy na hey, player no oh yes ɔsɛ menka no ho asɛm kyerɛ bi mpa mpa sɛ wonka bio yes ɔsɛ wayɛ busy akwadaa no a afei na ɔfɛ ba no sɛ ɔkɔbɔ game kɔ bɛtumi abɔ bɛ ana 15 o mm. Deɛ ɔhyɛ aseɛ yɛ no. Yes, ɔsɛ wayɛ busy. Mm. Senior mayɛ busy nti o de wiwi a mɛfrɛ wo. Ɛnna wɔyɛ less busy ana ɔfrɛ wo. Yes, owi a wɔnfrɛ. Ɔno ɛsɛ mi mi sa fɛ ne back. Oh okay. The players deɛ ɔmo a ɔmo de ɔmo sika bɔ mm. players no ɔmo yɛ adeɛ papapapapapapapa. Mmaa na odi kan ɛnyɛ easy ɛnyɛ kɔ players nti ɛnɛ ɔmo ɔmo akokɔ soro kɔ ma pɛgyɛpɛgyɛ kakra kɔtɔkɔ ne asibere ɔmo brɛ mm. players control ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy ɛna nipa no ɔntwɛn sɛ. ɔbɛpere akɔ n'anim mm. kɔ sika ebi ne sɛ ɔsɛ nipa bɛyɛ deɛ ɔno na anɔpa awia nwura bibi ɔno mm. ara o bɛ saa nipa na ɔnfa ne di ama na bɛyɛ dɛ watumi aboa o ti prof sɛ ɔmo yɛ sɛ deɛ a obi bi a ɔwɔ akyire bi a ɔpɛ sɛ ɔne sika hyɛ football mu bi ɔbɛgyae yes because ɔmo bɛ bɔ ka bɛ 400 million 500 million ɔnsɛ na ɔka sɛ ɔwɔ family mm. ɛsɛ ɔfɛ ne fɔ ɔmo ti aseɛ. Na ɔfɛ ɔfɛ nso mi nua baako wɔ ɛyɛ coach team yɛfɛ ne kefa football academy na mi na mi yɛ pia de okura mpo wɔ hɔ. Na me se, bra yɛ brɛ na me ankasa me bu fui na me gyaeɛ. Me se prayers no ɔkura bɛyɛ 30 nkwadaa 30. Mm. Ɛna ɔde wɔn agu fie anɔpa wia nwummerɛ wɔn bɛdidi. Ɛna yɛsa de wɔn kɔ sukuu baako. Mm-hmm. Na akwadaa no a wɔn kɔ sukuu no buga wobɛhwɛ no wɔnam nkwadaa no wɔn a wɔn adi bɛyɛ 50 bɛyɛ 15 16 17 years no wɔn mm. asate yɛ mmaa asɛm. Okay. Ne ɛbɔ ne wɔn bɛbɔ akɔ. It's how to control them wrong. Oh yɛ sɛ den. Ɛyɛ ɛyɛ very serious. Ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy the prof ɛna ade baako ɛha adwene sisei football paa nyame adena sɛ woyere ho kakra ɛno akɔda wo dɛ Dreams FC mm. 17 years deɛ wɔmu sɛ nnɛ no aborɔfo no ba Ghana ha ɔmo mu scout no yɛmu ɔmo age sɛ ɔmo mfa ɔmo mmra mm. Yes ɔba okura no age age ɔde ba ebia ebia 15 16 17 yes ɛna ɔpɛ nti akɔda yi a ɔka n'asɛm sɛ 15 years this is the time for him to get my express no ho sɛ onya bɛ 8 19 20 years de kɔ a ɛno ara no sɛ ɔbɔ kurom ha na ɔde aretire ɛne sɛ saa saa na ɛteɛ onipa yi a dɛ ehu a na ɔkyekye ne ho yi ɔde si ahaya na ɔbɛkɔ saa ɔbɛtena ha ɔkɔ retire nkɔ mpɛ sɛ ɔbɛ move forward sɛ yi Dortmund fo abɛte academy hɔ Juventus abɛte academy hɔ a wɔn pɛ players hwɛ players emu bi out ne Blessege na ɔbɔ golden kick na ano yi sɛ ɔkɔ Mexico sika akɔsan nyɛ asɛm ketewa nti nɛ no ɔnɛ nɛ so sɛ football no ɛdɛ tiktok na aba ne videos phones na aba no sɛ nipa no kora prof training na ɔyɛ a na phone si ne so na yɛ move sisi ɛnɛ scout fo so move baabi ɔmu wɔ hɔ de hia sɛ wɔsɛn ɔsɛ na ɔka sɛ na me guy baako yɛfɛ no tan solomon ɔyɛ ɔyɛ adeɛ paa me na ɔpɛni bi kasa ɔsɛ o fa no video ma me video ne ba nkwa mehwɛ na ɔyɛ adeɛ a ɔsɛ football na si kɔ bɛnka ne ne nte saa mhm. Nti prof nkwadaa no a moba no deɛ sɛ mote deɛ ɔpanin ka no no a woamma fam deɛ wotumi mpagya baabɔ no koraa ka sɛ ɔma ho so a mm, ɔbɛbrɛ wase ɔbrɛ ho ase a na wama ho so eti ɔde ɔde yɛn hwɛ players hwɛ hwɛ Haaland eh. Haaland ɛyɛ humble eh. players a ɔmo ɔmo kɔ ɔmo anim nyinaa yɛ humble Ronaldo Messi. Eti yɛnhwɛ ɔmo a na ɔmo mu adeɛ. Eh, professor, ɔmo brɛ paa. Twɛ Robinho mo. Eh, ɔmo Balotelli hwɛ brɛ ɔmo brɛ in football. Sani sɛ womu adeɛ a. Womu adeɛ a. Because ɔkɔ tim a wonkyɛ. Dabi. But deɛ wɔn sɛ wɔn nkɔfo no sika ekuta wɔn paa na mese wɔn a wɔn kasa wɔn de wɔn nsa gu wɔn akyi na wɔn tie. Sɛ Vinicius brɛ a ɔbrɛ for now. Eh. Because of some attitude bi a. Kakra bi no. Sɛ coach yi ni firi ma ne ne bu afu. Eh. Hwɛ this guy ɛyɛ Rodrigo. Yeah. Wabrɛ ne ho ase atena Eh. team onya bi bɔ a fine. Yes. Onya bi ɛmɔ a. Ɔtim. Ada Gula a onya bi bɔ a fine. Ata obenya tam so wɔ si aka no Na wakyerɛ otumi obetumi di ayɛ. ba sɛ yes bɔ no wɔ ni bɔ. Ɛnna hwɛ sika, hwɛ obi te sɛ eh, Endrick na ɔwɔ Brazil o. Madridfoɔ san no koraa tua ne ka wie na onya koraa nu 17 18 register no La Liga, ɛnso yɛ tua ne ka koraa wie a ɔde gye n'ani wɔ baabi. Nti ne sika ba bɔɔl nti players na mo ba no deɛ sɛ wɔmfa ne deɛ ma mo leaders deɛ a, professor, wontumi nkoɔ no mu dɛ Dabi, dabi. Sɛ nipa no koraa ɔna no wɔamfa ne deɛ ma one, secondly coach wɔn mu coach a ebi ne sɛ abɛta mu akɔ ɛyɛ a ne coach hu na ɔsɛ kai Ɛmmoa. Ebi gya ne kwan mu na but wodi agorɔ a na wama fam a bra fam park no coach ma opportunity a excel wo ho, wote aseɛ, ne saa wɔsɛ mi mu ade ebi ne sɛ kɔgye obi number yi a yɛka se wɔ liberty akɔ ee Eh, mo ni mi number but yɛnka ne deɛ ɛ mu mu nya abotire mi yɛ adeɛ yɛhu yɛ na ɔkɔ nti saa ne wiase teɛ. Okay, muga mede ase paa na yɛnhwɛ ne games yi a ne no bɛtumi ato dwa na yɛnkɔ yɛnim. Ɛnɛ big game wɔ hɔ. Manchester United ɛhyia Man City. Yes, Chelsea Manchester derby. bɛhyia, yes, Chelsea bɛhyia Brentford, Leeds United ɛbɛhyia ɛyɛ Fulham, Liverpool ɛbɛhyia Burnley, Sunderland ɛbɛhyia Crystal Palace, Tottenham ɛne West Ham United ɛnso de bɛbɔ ne Arsenal bɛkɔ away against ɛyɛ Nottingham Forest. Ɛti wei yɛ games abuga ɛne Premier League na ɛbɛtumi ato dwa. La Liga, Real Madrid ɛbɛhyia Levante, yɛbɛnya Real Vallecano ɔmo ne Atletico Bilbao, Osasuna ɛbɛhyia Real Oviedo, Real Betis ɛbɛhyia Villarreal na ɛne ɔmo nso de ɛbɔ ne. Na wokɔ Italy Serie A no a, Italy this year wohwɛ ɛyɛ this month ɔmo abɔ game paa midweek Ɔmo bɔ, sɛ nyinaa. ɔmo break. Yes, midweek Christmas nyinaa. na ɔmo bɔ. Yes, ɔmo ayɛ adwuma paa. Christmas na ɔmo bɔ. Udinese ɛbɛhyia Inter Milan, Napoli ɛhyia ɛyɛ Sassuolo, yɛbɛnya Cagliari ɔmo ne Juve ɛnso ɛde bɛbɔ ne. German Bundesliga, Borussia Dortmund ɛbɛhyia ɛyɛ St Pauli, Hamburger ɛbɛhyia Borussia Mönchengladbach, Hoffenheim ɛbɛhyia Bayer Leverkusen, Köln ɛbɛhyia Mainz 05, Wolfsburg ɛbɛhyia FC Heidenheim na yɛnya RB Leipzig ɔmo ne Bayern Munich ɛnso ɛde abɔ ne. Na French Liga, yɛbɛnya Lens ɔmo ne AJ Auxerre, Toulouse ɛbɛhyia Nice na Angers ahyia Olympique de Marseille. Eti wei ɛyɛ games ɛnɛ Saturday, ɛno nso wobɛtumi ato dwa na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso ɛbɛtumi akɔ. Nti deɛ tiɛ no ma menhwɛ na memfa Ghana Premier League deɛ no nso nsɔ so ɛ na yɛnkɔ anim nso ɔsan sɛ ɛnɛ games nso bɛtumi ato dwa. Nti yɛnhwɛ Ghana ɛyɛ Premier League games ɛnɛ, ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa nso ɛwɔ hɔ. Na Nyame adom ɔkyena ɛno Hearts of Oak ɛbɔɛ ɔmo ɛne Dreams FC, obiara ntoma nhyɛ bi, game ɛkɔ ne goalless draw. Ɛnɛ sɛbɔ ɛyɛ 3:30 a bibi ne Gold Stars ɛtena Dance Park, ɔmo ne Asante Kɔtɔkɔ ɛnso ɛde bɛbɔ ne. Vision FC ɛbɛhyia Medeama.